adwuma wabɔ adwuma na brofo kasa so de obehunu na dwa tokro wese na producers no ousu kwanta bisa yenyina kwanta so twamani nanso hwa na esu yegina kwanta bisa enso eka producers no makacho se dafiada yebeyi no de na kire kwanta bisa eno no ono so eye na afamu ede ukọ MC ahwa Rashford Ransford omo enyina sadin no bohon abrantie kokko no na dawroma na wo kajagum wo MC aho na Chief Executive Officer Ematra One Media Company Dr. Blessed Foster ono dia Asem Mpe Nipa ye dia stamp no esiso no kire se Asem Mpe Nipa no ne dia adwuma ne nyina ye ne dia de na Asem Mpe Nipa no ye ne dia special anti onfa adwuma die we eni agro kra wo boy chidom ene anwumere sa na manager 1 manager Robert ono so boy chidom na eduru anwumere se ya Asem Mpe Nipa ya na sunsu eta ye chi no ano dene ano ti ya de tia ebema nananom hemfo amahene ene ahema nyina da se onya daje na otie Sompa Asem Mpe Nipa medika ka cho se sove na dika ya adwuma se dro anwumere se dia Sompa Asem Mpe Nipa no enya asam ketwa ewa santimem enya asam ketwa ewa Ghana mem eno te YouTube no broni krom no omofa eni agro eno ene Sompa TV subscribe share na afoforo hwebi na wotie bi emfam free ho sa na Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana subscribe share afoforo hwebi ho na wotie bi emfam free ho eno enyina eka ho ena Asem Mpe Nipa no yaduru akiri sa no kofro bofo mpa bema asuketu am yipa bra na Osei Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo mi na mte adwam na mede Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so no swodro driver ena touchline kwa kansan piane kampian ye ko ede akoyanim omra Samuel Mpom te say Oforisuo be manyankopo da ma bibia hye yi de ye de ni wani de ni ye ni na na kekai kakra ye ni aba na maye hwehwemu Sompa FM say free baby na kwa kuna so bibia ntimi me na me chese se be pokura no pokura so togum ana krubi wa na krubi to so ana ubudu aso ekoton kwanse ansa na edai to bi so ansa na konkwanse edimini America okay bibia do bia no betman bibia because of minyaminti okay timidase pokwa bra la bibia boko de me feel too much ubusa kwachi ya mani jongo lemo mso bia ni ya ontrefi ani fa me fa me sai udi fa me sai da ya some ne ka no me ka ne say no e kan wa ye ho kire ye ni because oni ye driver ha na be driver nyimle no abroti ya fia dan kwa na miya no anyimle ye nya no eti misrew obi ene ye ne yonko fie odi fo pokobla me say obi ene ye ne ya onko fie na o ka se me se bibi ntade ya ko Ofosu bi chama fo free shop chia daddy ofosu bi chama na hono de ase hono ye ode o bla metia na no chese bobo yiri bobo me na ka chiro bibi hwe me utim se bo ko so a ehuye ma se molo papa eja me chia o yisi no huje woni so boko molo papa no se no on fa Asem Mpe Nipa ni anya Asem ketwa na Asem a wo kan se obi a nkonua dan so wo jare hunhum Asem yes obi a hu Asem Mpe Nipa fo na sefata se de ne ba ho a obaboa no ye de ne ba na waboa no one na yiri ne manyina te ho mo re eti Oforisuo sa na okan jano kan so obi so bowa to de fa no pompon wa ewa e wa de titi so bi aso na de tisi so la ble but Oforisuo misro bebri Oforisuo me pa chewo yes no ye me no nkasa ne fese adwuma wura so obi ene ye ne ya onko fi pa chewo because ene ye de ne kan nyina ye ho ba kire so obi so bowa
E what ye? Ano kwa na ehu. E what ye ku tuberculosis. Yale wo mche bibia. Wo je de me. Abrowatia. Ofo so be. Ma metia bibia boko. Ya me adom me ho ye na nso e. Ah. Omo da danger. Obi say yai. Ansa wa na tore bi e ba wo hu ho hwe. Ena no so na mo mframa mu nti no wan hwe ya wa wo ben no na ebe kan se dwe na chese yare na bento fo so be ma wa bo wa bia kofie kofie oh ebe ti me yi space na de nya so obi ani ya ne ya but so obi ani ya enti fo so be ma pa onko to space ni bi eton no okrom na space me start share ya nyene ana ketechoti asinyina space we say ketecho na to ma me na mehye anti on jade o kanu ni ska akoto bia kana enwi pe bi ma o bo so be ma yancha yetiefo nyina na ye na wonum ase ne yahwefo se ene so ya baye obi de ma wonum to monta me chuku yanchia United States of Kropo your friend is saying Ajoku Adams ene ma friend no batantum baby owo bia no ma yentene nkan ya fe no na taba for ana kwache driver kwache ono so baton so na nsem nim so driver kwache na nsem o de fefa mu kakra o sa akoma nso na bi akoma to ho ka na ma so kwa na mate so mu ye o aja no mo dabi o fo so ne onko o ja ma ko na jaja na jai kra jai Omka Ghana ho. Oh, mun kan na ka driver kwache. Ka wonto ne nka. Aga wonto ne nka. Okay. Awofo de mo boy ba kwa anwa asem mo bo nti de ye nto aso. O ka de bechi. Okay. Yakwa kwayanim na futu sem a ye de ebra no nansan ye be komunika kakra. Efiri se adwatonde no edoso. Efiri se dwumadie no amanfo somusa no a na obia so epese yetini din ana yetini adwatonde enso enti be komunika ketwa bi enye mirika tentesa ye be kono kakra na enso so no afutu sem a ene mede ebra no tawasopa na esa so kakra de nti ameka sensa so no obetemase abra me kono me ka tro se potokasem obeka tro se be careful what you tell people. Be careful what you tell people. Dia wobeka akire wo bie no enkomo a woni obi bedie no hwani yie ewom sa wobehwe ukatrema yie ubedi ukatrema ni se wonfa nka obi ho asem nemmom enade menka asem menka obi ho asem o nemmom hwe wonkomodie yie. Be careful what you tell people. Onofo eduru baby a yenhwe nkomo a ye die yie. Etina maka kire wo se no menka se mani nkomo nemmom menka kire se menkasa nemmom asem a wo beka afa obi ho no ena na nwumire menka kire se hweniye senti a menka kire se asem a wo beka kire obi no ana beka afa obi ho no hweniye kire se hwene hunu se asem a wo ka no eya asem papa eye trodo ho asem na aka no eya no kwasem na wo ka no enya asem bi abeka na ade akogu obi ho fi eno ti hwa asem wankasa wo ka no content no a ekura wo ka dia fa obi ho no ena meka cho se hwede hunu se saa dansidie na wudi afa obi ho no eya dansidie trodo hwesa asem a wo ka no enkonkofa ekogu onyakura wo ka no ho asem ho fi saa asem we no upini kwa wanim kakra bia na ama wo ye akoye nkonkonsani konkonsane sai se adia unhunu ye adia nipa no enyeye na pesa okato no so na adigu ni hufi enoti ena nwumere mansam a medi gya wiase amansan nyina ne se menka nkyro se mani nkomo na nwumere menka nkyro se hwo ho ye won komodiem nemmom asem poten a woka ede afa obi ho no enam se ne hweniye ne hunu se asem a woka afa asomasi ana obenten ho no eya asem todo na woka no asem todo a woka no se ya asem a waye eye papa mano ana eye bone hwe hunu se asem a woka afa nipa kro ho no eya asem a nipa na woka na ho asem no waye poten
na enkonkoba se asem a wo kan fa nipa no no akoye bosirim ka wabo tirim na di gu nipa kro ho fi eno na na mese hwe ni ye etehwe hunu se adansidie bia wo die ede afa Oforisuo Aboagye ho no hwe hunu se asem bia wo pese wo kan edi gu Oforisuo ho fi no hwehwem hunu se ya asem trodo dia asemba ho a obetumi ayiwa no eno ti ena meka che wona anwumre se wo se asem a wo kan na dia fa wo nwia ho no wo hunu se wo ye hwehwemu emapa enkaka ene ye nnuanom santwerofo se wo ye hwehwemu no wo se ni basumasi ana wo benten wo ye kronfo ni basumasi ana benten wakofu obi yire wabano wafani kunachi no ahu se eye nukure trodo dia wodofo ene wudi bem eno no bia ntimi enka nkyerɛw se wo ye konkonsani ana bibia tesa na se nipa kro no enye na se wo kwa akoka ne wansam ade aginim wo koka ne wansam ade agidin dia wodofo ya na wo hwene yie eno ene duru babia maduabɔ no eba no Anuti masema meka che on anwumere say be careful what you tell people. A friend today could be an enemy tomorrow. It is shonkomodie no awudie afa obi hono ye say yampa say enyampa no eno ho asem ena nanwumere meka kire eye me motofo pa Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna samwa Oforisuo me dasi entra ye na anwa ba Monica o US mamane na O2 akọ US ya chiano Oforisuo so de American aha ya chiano okay nyamishira no pa oyenipa mencha amodro ene Cynthia o US amodro onyamayo se ayene nyan no okay na mencha ke edu bema ke edu gas oyibo national obibia otie ye bia enwa ye wo mulaiti ye fene say Peter ana sunu so beka say ye odi abane ye Oforisuo aye wo say wanya obi ne ni di nkomo aye wo say wanya onwia ene ne di nkomo ade ha dwen pa ne say wo trust obi one na starting so what nimeti amashole what trust makajo so si dua mu kwaku a bubo wa o so le mo ti be bonu ajo so no na no so le tata se ma on Ojo mafuto me we na abanti me ye ne ketua bi pampata ne mababu strong so the person me kanya aye o se wanya nwane ne din komo eye wo ka se me na me de wo se eno nche se me ni komo din komo pa me sa se mo ma men ka se mcho pe so tsa wi ase cha ade a wo ka to nwa bi so no ka hu se wo asem no ehun adanse edrume bi ho na Oforisuo ampa sadu ya na ha dwen eye den so nipa bedi nkomo broni se obetima training ne krama asoma no ba bia obetima ni bibia ana bibini se na bo bi one ne tifie obetima training na bibia but ade nipa betima ye no twum tan a abo no training se de kura na on to nipa kwa nyankopo efa so bo nipa na me kwaka masem na kire nipa yi me ni nipa so masi kwadwene masem ho ade ne wo kwaka fa me ho asem wo me ka wo mu a ye ha mo mam ko gina dakam edi adanse etie nipa bi me de ho na me de fa ene wo bi ko di adanse ye de envelope bi amble ne fie asem na wo kwaka to nipa no so wonim nanso wo hia asem nti wagye sika ekoka eme ye de nipa na ekotom mesre drume bia na ha dwen wo yina no ba bia enye yie wo se me ne nti wo kasa asem wo ye so asem na aka no me kan wo se wo kan enam se judge ye nipa nti
enam se lawyer ye ni penti no nye Nyankopɔn nti nyame ampata de wo ka no ene ye gye atum ye be sre ewiase ne nam no makasa kra na wo ye mu no esu bia ne kra eda ne mu obu ho an kra sebo ya de tia na onfa nche wo da anu nti na obu ho no ma sebi ye bebo ne dua ne ye bebo no sebo ne nam ho obi betima ko wi ade ne abondua mfie du no ne nam ho obi so kofa obi ade 1 cedi ye bo ne dua no nam so ko etutu ho a unkomodiem unkasa ye nipa woni ubedi nkomo asem obi ka kire se mesrew jiwe ne kokato we so wo koka obi ho asem a kire obi ama sebe mpreduasa saa nipa no sebe atwaniti saa nipa de na kotum mesre twaniye na wo ka asem bi nsem trofo ampa edume bi edi hofo batene ye futu kese ema ye nyina ade na ye no hwehwem ni wahu na wate ho asem ana yesi asem na wo beka mesel tu wana mom na muayen se wo yesa Oforisuo ebeboa wasetrem ubibia bebia no na boa wasetrem na wu kokora na umma enya good legacy e wo wiase Oforisuo me dase afutu se medical ka cho say miso drink and 5G meza na asoya sene pokwa bena Oforisuo me dase me chia Jennifer wo ode no kwada so we nurse theater nyame adawro mo hwe oye operation ema ne mema Sompa FM me chia pa Jennifer nyame nhira wo no sa kwa no so nyame nchia koku space Kwadwo space Kwadwo space see o se me bebe de mu dole because I'm for the dijame and me ankasa okodie ke edu wife ejiwa ke edu no wachiri only kid na kudi eche bra se manje sase me afmase maadwo me chapa nyame aduma cha no papa me hyewo me ba Oforisuo ne kwasem na wankasa kura no wodi wano kosu wano tachire ma ikoka obi ho asema ye den wano tachire me wodi koka obi ho asema ye den uni nkomo mimito bi nkomo dia me ni nkomo uni nkomo dia o se sa unipa ehu asem de akoka kire emfani mu na opa na se ade ase na opa o se se nipa ho asem o kono so no unka asem papa asem o kano ka asem a nipa na ka ana nipa ni ka hwe enkoka hwe o ko brave boy yisi ko brave boy yisi asem o kano unim de woka o tachire maye edawo ni mu no ebitima mo bi ehirawo sa tachama ya asoso no ebetumi am nipa bi adome ho se de bi yemfaton dia ye nia ye nwia keto molu na no asemo anka papa de kwanka wi ba na no no obi ye na o ka che papa na se me woni bi o me fie na se wo challenge mesre wei enye kasa tintin uni asem ka pedua fa se wano na rini kakrakra ne ja se wo fo bia na de ne je hono ma no akopoma tade na kire ni panyini akopoma tade na kire ni fiewura akopoma tade na akire onu akasa ni kunu akopoma tade na akokire ni pa sebe eva so bia ni so na woto ni pa no woto ni pa ni santi wankasa omle anyumre yi asuma akasa wo tekire ma we no mane na wonum na enkanshira asem ana emompaye ana enkasemu a wo wunim ukopanyin nanim aka wo ho asem na nampa cho me na madi bone ma yesi enkofo obi ho asem ma na wonu we no edi sabebo sanu we na betim de no me to di abrewo susu ka obi ho asem ene ye ka obi ho asem sa me nipa na kopie prison da bia teacher ne wo wanchi a Oforisuo me ni manosi teacher no anya hwiu obua kura no firi ni kura bremu a me na wie secondary school owie ya na ne ma me ka chense ko ka kire polifo say papa ne wada yen ko yemled ni 2 years otwa 1.5 year pe ana baba ne honho no adai no honho ya de ne ko ya wo se da bi ade onye ho so ti ade ababa ne ko bia na no se asema me ka to teacher ni so no me ma me ne share me se me nko kane mpiska efi teacher ni ho abre obi aboa wo ye be sere
de wonnim no menka ne nipa bia se nipa bia ho etiawo anase wonamo no dwendwene otraka mu no kasa kobre mbo apa na yem se ya bra sister ebe kan ebe di wonim ebe se di wo chanadwo eti hunu asemu a ese woka se de na ofoso ka no enkase menka asemu ba hu de wo se woka enye obi hu na de kopem fanimu ewo ofie wura nim enye hu na kopɛ ewo adwuma mu ho enko ka obi hu sam yenkofa emfa so mfa adwuma emwaaw emfa obi hu asem kokopɛ ni kunu ana na yire eho kwan dabi emfa obi hu kokko chinchi wo misa ewo abrochire masa asem a ka no hwene ye na obi bu hu aten ama wo so ne maguase okay yankopon sha Asana abroati abebam no enemema sika shobotum Sompa sika promotion Sompa sika otwumutan so nye sika efiri say ye fiti dwumadie we ase no no libilibi no labalaba enema me bibusa so fosu na wadie bi na wo ye no program no so no enam say se utwani say ye bobo na wudi sika no akọ wona wadie ni nyina no edi adanse say ye bobo ye no anasika na beto mobile money wallet ne so enye me kobra bia debi ye me take it ayire bia debi Sompa sika promotion anoti star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash na option na ba Sompa kuma se dwumadie ni Asem Mpe Nipa na uchusu a me sika medical ka je se tema wo wi akoto no na mama sika de atu botom anoti ya futu sem no na yegusuo no mamitia Ofoso be mameda sinema chia yetiefo nyina na na de odi aba no so eye pa SK Boras ene yankasa ye bra Francis ya wo DVL airport runabout ene Peter Asafo Moonlight one ya brantie no wo kenken so no police station achi ho no ye friend say Pizarro awu nyina be maka se na ye pa na ofoso be ma ene nipa pi wo ho a wonom enkwa no akwa asie esanse asemu a won hunu ye enu okoka ye Bible no eboye kokko efa danse krumo ho eni brani sika ebinom epre wonom ho apɛ enti no wonom ekokeka nsɛm fa adehye no binom ho a enye nokore obehu safe no ne de sa nipa no akoto eye prison ebi krampo na ma ahodo so netimi kokom obi because say obi akodi adanse krumo de atia no wa bra na ente sa na enum no foso be ma na yetu nipa nyina afo say tresem ne se de ani ehu ene de aso atie no eno na ye ni hu adanse ene nipa bi akogina mu wa asem dibia essence ka de ama wonom ntene wa ma obi enso akwa nsensema na okodi nsenseme ewo abansema woni abandi asemi wonim ho hwio enso danse krumu bi akwa me ho atade ahye na me ne na fitina yeso beka se ene ne ho pepepe ntino wono no ye yenso bi ana ente saa ene woni papi wo ho afo so be ma wakotwa ntro de ato amanfo so na se binom so wakodi obi ho konkonsa ame ayi nipa ne ho amono so akotena ho yi wotena obi wo ho a obehu se opese wo ye ne hu ye no na osei obi ansa no watimi dia ye ono ne die ye eno na ye bo okoko ese wo hwe mebusem ti du miensa chemu miensa na wo se de okra na no okra ne kra enipa dodo na ne duabo abu yabobo bi no mu dua ma wono mawu ebi nso so gye na awu all because ensemu ana ani kwan so omukoka ensemu ana enya nokure no eno na omukodi hu adanse a ede enipa bi akoto asan mu ede animguase ene ferie ede abra enipa bi no nso amfa nche ewa abra eyaw ehye won makomam nte no ama wonum so ede yaw akobodua sankrofo ne wonum so enkwa no ede esanum ti ye ka kire obi ase sa wo pese wo ye waade ya na wo pese wo ye wo hu ya shehu se onse obi emfa nya wo hu ye sa wo pese wankasa no okonkan wa abrabo mu a enkasa utwi obi asan ansa na wo watimi akọ na emom ekwa pa bi obi fa so a woduru ba bi owo no
wan kasa kwa bisa Osei nipa koro no ho ne ho anamo potia wo fa so na so wadi nanamo achi ne no ene betimi aboa ne mo koye se bia ukodi obi ho nkwankonsa de aduabo no ebu o anaso obi kura no bekwa koye wade wa achire na honhoma bunti yenhwe ye ho ye se be ya yenkwa na Nyankopon de amayofo so enkofa sa konkonsa ene sa ne ma we se so e ma yentwa ne ti ampacho me da asema no asi okay enoti abrantie amachi dede bonwu bi ose oteme ho asem a empentemu abi na ebia ne yentwanto so se ntwanto so wei na meka se asem a wo kwa akoka no hwe hu se nipa kro na akoka no asem no eno na wayew na numum na wo ka ho asem na kina bi ho techema wanya empuma bi adwane ade afam hwe wanu ye na hwe won komodi mu ankasa ye na hwe asem potia wo ka ade ato onua no so no 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello udin baby afrefre Oforisuo man Pizarro ni me bedun kinkesu Pizarro yenti o Oforisuo me fa konya su na matia me nua ba papa bi abrewatia Nyankopon wonchira no ntono nkonwo ya ne kasu na Oforisuo na de yesu ye pa na Oforisuo nipa bi moto mo wasiwa se eye adwuma mu se eye afiafia timo no wo pe fiewure ani matom ana wo pe adwuma wure ani matom ntino wo be kan nua ho nsam saa de wo mi de nim nyina no Oforisuo wo kika santam yi kwa wo kika kwa wo to asu yi no e betu ba bi a wo be ka se bi a anya no kure ana anti hye de tie no na di pari pina no na wo kan no asem ana mpo wa nkasa na wo ya hu ade tu papa yo ata so ani mu a wo se ntu ba fa wadi anu le tiri kwa na pa ko bi yeche unchiri ma wo nipa wo kani pa won sam unchiri ma ba wo mo na sa no ne ko nklara so agomba nyine no o be to mo wo keke na nyeyi okay hello Professor Michael Peter Asafu Moonlight ande Professor Peter ni Asafu Moonlight e tiamu nyina onye yere pe tiamu pa no onye yere di ko do go fi ana be so mako onye awe ko do go fi ana le pare wa ya we oya die na go to die na so dia be ye pa na dia be ye na wa no ni wi ade se wo ko nkai wo be ka chi wa babo me jira wa no wo be di ye wo be nya no mi jira wa no say na me dia no ka se ni because ni ta ko tan ko ye dia so ye wo ni no ene nya wa nye se ni pa wo ye say and ta na ko ka tem o de ko na ko ka tem asu bitu ami ye na ko o so nya no mi ya ta agri be do na no enka wo ye di kwaro sa ko tan ni kia enka na buano but the person one year to wo amani mo me ri anu ye e ka tem na buwa e ti awia okay hello Oforisuo yey the matter na be ka ta fi buwa tin ya bring no okay yenti o e friend me Gabriel champion Gabriel yenti o obofo pani ta no bi ya mi o ta to Sompa o ka che ne ba je friend bi o ka che se on pa mi ko buwa ti central na ko ji ska ban pan ko si oduma etunim ene ni papa na wu aka akola no o ayi akra na ye ne sa se de we yere no na bra bo ni yeda me da ma se mo mo bra pa ma ye hello wako hello good evening ma je Sompa Nipa baby afrefre udin me din dia vet me fe pitapa yenti o aviso ato mo kan de enyu me de nyame nshamo na ato mo de asama bra ni papa o na me na we be di ogun komo cheme te na nipa na ye na me ntimi mo mama na mane na mo kobo nipa na mane a asama bet no eja ojo ho kwa won ti ase na asama fi eche ba da adi nyame we nti asama mo kan de o tu bi asama de se o da wa no so o ko bi asama se o da wa no so na da ho so asama o kwa kan wa okay hello baby afrefre udin abrantia oto collection ojesa odifo azaya megeza tafu abonumo okay odifo yenti o kaka mekanso minua baako ye fa na paya one moda omo ya warefo
omo bimu pa wa himbremu pa de bimu pa na kakra mekanisi ho nipa wano etimi de ko prison nipa wano kakra beka utimi ebetimi adme obasa ana me bawe do mebrew me bawe de senyo ebetu baby no na eno me edi akwa na tino asa de wo nam afofofo na afofofo na ho ma ntimi stress wano de nipa eso so no Oforisu topic ade boy pa de ayade ke sia pa to see this one ebetimi aboa pa ada hello baby afre din Oforisu baby yey me too creative go nana one let's mo catch it sabur chia no mo yepidi enye se yede da so ka mochi na kaka me ka le se yalo aye kan e to de bi anya na o de ko o che wa bi se de ba na wo so wa she wa ni because nipa never kana sama chere wono e bi ame ka se wa ka mo di kan na se bi woni ni atoti ka ka ni yari asan no ba na so asoto de foto da ma no ka na man ti a shosho no ya se ma Aboagye la ya tete le kama pa nti a be se ma da shanti bi ano no se ma da shanti da se hello Oforisu be mai yey but wo mu ba ko no ka sai aje so kire wa da right ma sa fi ajofu a no okay yeah on abretia no mo na samoa ene ni wa yakopon nsa papa na abretia in fact no wa say side ya bi ni wa asema wo kan no eyedu na nyankron hwe ti papa kama se ni se utu wo fo nkonkon se ni wa wo benyina cha unim to be wun tero so unim enti asema mo kan de masa yakopon nsa no ntun kwam no mo ma wode de dia mo ntuanfo te hwe de fofo ina cha wo Oforisu na da se no okay bra yi ma sahwi adwofo ekena obeteme kama pa hello baby afrefre wudin yes see agso kasa free agso yes nzuma no okay yenti o from kwasi no okay wa na de one kid there anu ni the video ko anu asi na no na communica ma ba na o ta se ama fo mo ata me mu ka sa wa fe ni ya na o de nkwan to mi ta de o ha wa no o bi sa wa sa mu ka pa na te o bi mu ma ta to anu na o ba ji o ka pa te ndi to ni ne de da pa na mi sha hello baby afrefre wudin owo me Sahwi akontomra menua ba kue sewa ya chia na mame Tachiyo yetio Achasuma mo kan de no krepa mi ame bra akola o che na juma no kofa na betina na nchen ese akwani na dano so ye patabibia akwai din konkonsa mi tu me bra etiho inti de mo kan de no krepa damasi mo kam okay hello baby afrefre wudin yetio was a oh hello baby afrefre wudin oh ye for friend si ha ye for friend si ha ora for medical can chiro say afutu semu a ye de ebramu no miso drink and 5G meza na waso ya sene na yetumi de
afutusem no ede ebrewo eno ti se wo pemizu ene 5G meza na wo de edi udwuma yenko na yenkonkotobi ni doso puom epo opesa odibi egogu supermarket anasa opabu ni mu a na wako manager Daniel ho ewo 21st clinic ehwa overseas okwa ni doso puo no eho eneko Bikan supermarket abawa sister sewa no manje post office okwa obenya biato Mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University ebuakwa ko nekotobi ebusu ewo ho na Nasachi Enterprise ewa Asafo Abinchi wone VIP car park no ene din hwe animu yemfre Nasachi ewa homatrufo we so 0246272221 0246270221 yeko Nasachi na yeko tobi kwa kuochiri company limited ewa Puemantemu Eastern region yeko wa ebusu ewo ho 0243329414 0243329414 KF Kinju Enterprise Pamangwa Brusanim ena KF Kinju Enterprise owo ndom hotel nchema ya swame tasi rank honwa ena ubehu KF Kinju Enterprise wodofo mizo drink ene 5G miza ebusu say cha ewo ho yenkotobi na yemfa eni edwuma de wo ba no anya atrase na ansa na no mame kantre say yenko Sompa sika promo mema sika atubotom metaka cho se entoma owia nkoto no entoma mempon no entoma mpanifon sori nkonwa so no na yama sika ashobotom eye Sompa sika je nefa tubotom nefa twonum anakrewa na memo akonya no sa akonya we no 5 cd per ene aditwa no na 5 cd no dodo no a wo betwa no ene bemma watumi adine 10 the more you stake and they give you the greater chances of winning anoti ena make am for sadia ma no na code no ankasa *256*3# *256*3# ena a short code no utwa ya no a be prompt Sompa kumase na ne wo kekiswa na chese watwa na udia efe kwa na ababeto mumu wallet ne so efe anoti no ane yebema draw mienu entino ma honye ha said ye beya de bebobo no na wo so wadi yanko computer so dwedi mra sisi a de wo ba no anya atrase Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi na yanko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting biem 0598559802 edia waso yeta 1 media na November bosome no ne be edi kan na ye tworo ekrafo ni din enti sa won kransa na wo ye krania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edan mu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tworo won mu din e wo Sompa ye ni no hotel dia no hye eye bosumi du ba kono ne de di kan na dwumadie no akasa de bronya bosome ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de amode tomo ye no ye de ama ekunafo yi wo de bibi wo 1 million wo se 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo na me de abomo no so eni anwanu ne sa eni anwanu sa di si no so nyame nhira mo pa wo ya de pa na ye sika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a ye beje mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi Rebel netting, who have we say? A syphilis, hepatitis B, chlamydia, and now do son of them and I stroke, and I say kidney problem, and I say attack. And I was empty, who go fear if you jail negativity, Mr. and know how to work sharp.
Dank Natural Health Care Complex Abamam. Miss Soba Dank Asuya, your machines are wood grow. I did a review. Ye Uba, I am fear grow count. Machine and the Bachelor said, you pass me if you grow a man. And I said, I will pass me in a year to account. They will grow suit at a share the Mawa, a 2-house hotel. Miss Siro, who fear ends now. His screen is with numbers to faces here. They should be covered Dank Natural Health Care Complex. You bet 2 years I'm a water. Dank Natural Health Care Complex. I'm to feed. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so. Yale krankro ena da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hianye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne se nuaban bi nom ne akeka bomdi afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako fraduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya brakasa powder to Kingswalk Heba ne Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantoa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 brakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu mu agiatum. Okay, yamahwefo ne atiefo nyina akwaba eba dia santeman agiatum ye yotententu se de bia meka no bafo se ye boyentamba mu a ye nam soro ye san enam fam ne babia ye kro no ano de papa wonderful Sauber Kaya 7-day Pentecostal Assembly so for Penia Yatuaba Edia Yino I Feno Mikaya Ade Rabbi Dodronwa Efreno na October 11th no Bosumie woman neda toso edubako yene papa no atwetwe nkomo efa na brabom ene amane ene abenebia wanya efa asore no wabra ne wofanimpo wote asore no efiri mu yane na twetwe nkomo ye de yenka bi enhyem nkomo ena na yene no twetwe na nkomo no twetwe mu no sabia ku sabia nyado ketrema epetira eche yiwa kwan na nkomo ane yene ne twetwe no na nye obianim guase enti ena na yene na twetwe nkomo no na nya asore so anim guase ena empokura no na ensign konye ne wofa nimpon ontumi fa ne wofa maha so beguna ne mu ase na mom yene ne komo twetwenim na koba ase wose ne wofa ne mane ne yire enne posen no na eno de yani manfo so kakra
na e wo se kana me prompt no ma ne twesai e ni mo mfa so kakra no nti no ne no mpanifo bi atie na so se debi entwaye na yentumi entra wo se obema wawo ne ma ene ne yire sabia ku sabia nyado omo ebetumi apozen papa wasi dai na ekwa bi so kra no wama womu edin ahyeta wiase afa na nyina yen enkomo we no nye yen ne kan ye debi na emom no papa no na kan de share ni nsemu no na Sompa Asem Mpe Nipa yen sa enim ewo kwa bi so eno ti ye besere se sa asem a mekaya ade adodo no afa no rabbi wo kan se ne nuanom ene ne wo fayire a poison ne wo fra nimpon amana to na nanom se adu empo duro de ma no na akwa esem sonsono bi ni ade sa akasa no mesere se ya dwobreo yen Sompa Asem Mpe Nipa yen sanim yen ye kaso on kasa de bi ye besere adwobreo pa omuna samwa Oforisuo ne kwanso a ejidi ye se ansa na obi beka asem no yen Nyankopon ti obi di ka asem ansa na ne mo ye de ne se obi ka asem ne duru ba bia ne nkoyi ate se de na wo ka no ye ma ne twesan na eye ne mfaso eye papa ne betra ye de ne ye pene se be ne nsem ne na benedi awudi ye ho na bakwasem enne susu se nke be ne mu mekoye ifi asem ne ade eno de ho no enye ye ne asem emo de ne ye pese ye ne se anade ne se nke ne se ebi papa ha asem a kan de ye platform so de ye ni mu asem nanso enya akoba ne sa de ye pese ya kan nyina ne se papa ne nsem obeka ne de eye ono anasem na emom de womu a ne ha adwen eno de adwebrewo honde enimfa so adwebrewo emum se oka se oye ne yire no mo se be ma ware hwan no eno de miensa na enum ne de na eno ho asem ene nanka ye de ye pese yetie ene na benedi ne na brabo mu nsem ene ma ekofa sai ba nti we de Oforisuo ne tiefo omu tie no ho ne de adwebrewo ye twesan antwa yi na ne nsem oka ye se o ware mienu miensa and again mema na nije ho obi kasa yenche mema na je ho pa obi kasa uti tu hinu kura chine pa no mo nije ho obi kasa yenche na ye kai kasa asem so kan so ma sabe nipa bia ne je because na mon nipa bi nam so ho na make kasa sa na mon nipa bi nam so a wo ba eti anu de na ende yenche so se bi pe kokko ebi pe tuntum bi pe ho ne wo tu di afrafra eboa ti anu de na ye po kwa bena bla and one no minimum last time akasa ye ne kwasem e wo se abato baby wo se to because papa no e ba se obeka na asem na enu krampo no pani members ye yankasa yen na asem o kan ye no se ni ne yire ne ma pause ne yen yamambi ye de ba bi nyine ko gina bi ko ne be se etiefo ni ahwefo nyine hu se sa asem yen so nti no ye ko gina ba bi a e ma memma wale miensa no nye se ye pe da bi ni mom ana se ka nipa brabo kwamade amempe nyatwo me se ekwan ne nam so pedie se nam sa kwan ye pe mom ye kwamade se nam sa kwan no so na me wan edi komo ye nam sa kwan no so kwamna Oforisuo minga sa una bayi metimba bayi madanse bi ba ko prese sa kwan ye nam so wana nam so eti enche se ye nam so Oforisuo no si ana kwamna na osu ye nchechiri no si abroche yonko kwakuna me fu se na me fu se obeye ye yi aka ukofa wa yi ni wo office so wani tu asante kosu en bi ka mo odi fo samo wa odi fo aduachi wa kwa sam odi fo samo nka na sam aduachi wa kwa no wasam ko fa bi anko okay abrewatia Oforisuo be ma sa rabbi papa wanne ba ya me ka kire ne se waka asem bi sa wa dodo ye na me se mabu me nsakola na me kunu person na me da me mekọ akọ hurum na aka ye no ai ada fridge insifie some ka say fridge insifie ada so nwunu na chilled water no o de hurum na asa ma na che enti me ka asa enti sa papa na asem na obekan rabbi asem na obekan de e no ko Oforisuo be ma me na se unsa me na asem na nya mi de o
nti na wo yo ba no man te ho na kura de ye ka abusua no fanche ye kura chese ya adwena nhya danko ho nti mo fanche ye na ye ntoa so ye nyina ye abusua fo sebi techrema de wo ye dan ya kasa dodo no ya na emfonso mpemu dan te bia obetena kwa kasa obechia wo bia da bia me se mechi odi for someone so betra na me refi papa ma me nchia wa nwumere okay obo mo fanche na ye ntoa so nti no papa de ncheche no ba ye ma sofo po kwab na kase a wa dodo kra de enkeye na me so me ka ase me de opese utwa nkwaso a na abekọ akọfo obi a me mpene so na de ne beba de wa wasem a mabu me nsakora ma uhuruma mu wa ede wa we ne saa na eye nti na ye hwe a kyerɛkyerɛ ne mum de ba ne de se betomu okuro bidin mo fanche na ye nkɔ okay anti 7-day Pentecostal Assembly on branch bia on how winche if it's a second for na asemwe ababeto no tiri so saa no ne abusua ni nyina omo fanche ye boapayo paso pa nwoma so no ye nye no mode ne mom ni yum na nyubie nim guase eniti no adwobrɛw omo fa enche ye na yenko emfanko ye nim we ene Sompa Asem Mpe Nipa no otententu ba force ye boye taba mu a ye nam soro ye sai enam fom enya asam keto akora asanteman enya gia tuma wie e de stamp na so dimayam a ye konko ye nim panipa trase ye na aduru so mema wakwa aba ya eja bibia boko de nyame adum bibia boko odin de say Efremi Peter Fusu adodo na Efremi Yaw Fusu Peter Fusu firi hin na baaye ifiri kronom na baaye kronom patwan kwa na ufiri debi na unchipa ne nchipa eni oboase yes na okay nwumere ye bebusa wonantese wasem ne se awde abeda Sompa Asem Mpe Nipa se ye ni betumi aye ni betumi aboa na de abedan ye medamase Asem Mpe Nipa ne na bedwafo nwumere de masem ye tiawa me wale ababa wa bia ye friend Elizabeth Osei eye afe 2012 nyame ye adom kwala miensa na epiemu awale nimu no ne yeti wo asomdwe mu a wantwi bia enimu se bia ntokwa mebono menhweno ne ma ne ade debi binim ifia matremu kumase nyina bedi adanse baabi a meye adwuma one nimme watna he omudi adanse kronom krodua na mu matna baabi a meti kan ofie miensam na matna enti yete wa asomdwe mu a boni bia eni menene ntem a yete a menene bobra ne ahwe ye ma enti afi 2020 covid time ni mu ena aware no eguye na awale ni ngumu engu ne kra no meme de anya madwene ne se kameja ekwa na awade no fa asuguye ekwan awale ne fa asugu ne se abaya no se de medical kan na menene nte wa asomdwe mu nemum yewura 2020 ni mu no ena mehu se ne suban bi asesa metrase ene ne kan ya ntiase anya adwuma situ anamo ni suban sesan no bi ne de suban sesan ne se afei okwa adwuma bepem sa abrekura na ombaaye na ewo so opon sei na wo se akyekura 5 ebise no ye nurse adwuma wakyekura da wakyekura no 5 o'clock na wo so obedru efie nanso na afei asesa metena sene ne kase on die mpu se boni bi na mede aye na onfa nani nto nkwala nanim titru ketewa yi a otwatoe anim ebise atam no wo I think 1.5 year ku 2 years ba me kan ya nwie kan ti me kobo papa amane ema o papa frɛ me be bosumi etika che me se enye sa asem na me be ka kire no wayi nani na emum no wa frɛ ne ba na oso wo ma enam so okay mati ene ete hɔ a enti dako ya wada bi a ya sɔre a me medwale ekɔ adwuma na makra no ɔno mpo so wo yare enti metumi botomu yi sika 300 Ghana cedis edema no se me kɔ adwuma ba eyi edidi sika to hɔ mi fra adwuma beduru fie a efie fafu timi tu anamon
fabu efie fafu asesa ne niema nyina fabu eko ena me frɛ papa sɛ adeɛ sei na maba be hu ofie no so afi na me so me nam kwan so a me kɔ fie enti twɛn me duru fie ade o mu bia no memo aso ate ena me si o kwan sini ena papa ne frɛ me sɛ okoduru fie no ɔwɔ no hɔ ena me si o mate ti ade kyɛn fiada na yɛ yawada 20th August 2020 asɛm ena me kan ti ade kyɛn fiada na me ame bɔ anan ɛkɔɔyɛ ti me koduru fie hɔ no no na abaya ne de oni hɔ ɔne nkwala ne nyinaa na emum no mahu sɛ ne nneɛma de ɛwɔ fie hɔ ti me busa papa no na ne papa no sɛ obeduru fie no wɔn busa ne hwee ade kyen fiada no nso akɔpem na nwumre na ɔno de ba na adwuma kɔ fie nso no wɔn busa na emum fiada na ɔno firi na adwuma kɔ du fie no na abaya ne ni efie hɔ ɛnam sɛ agya ɛne ti si a ɔkɔ hen okay oye dansini sɛ wa bɛhu so wo fie ha de ɛno na me pɛ hu sɛ ɔyɛ modehye nti sɛ yɛhwɛ ne ehu na ka me hɔ ne ba bibusa ba wa tu anu mutuo sɛ wa ba fie ne de ɛne ɛmɛsere kwan na makɔ ɛna me kɔ me baabi me ba me fie ɛne nukro nyame ani madi hu awerɛ ho a okay pensuo bi nom wadi ho awerɛ ho a na yɛko ɛmfa ɛnkɔ yɛnim 21st clinic ɛyɛ sciatica expert ɔdɔfoɔ 21st clinic sɛ meka nkyɛw sɛ sciatica yadeɛ no no nkuto ɛne tumi tu aseɛ wɔ maganem ma no kɔ deku ɛfiri sɛ wɔde bibiduro so ɛne tu sciatica yadeɛ no ase 21st clinic sɛ saa sciatica no hyɛ no so ɛso osisi ɛfa sɛ mu na akɔkɔma kusu na ase sciatica ne ntim yadeɛ atwu wim nya asɛm ketewa koraa yade bibire bia da ɛfiri tu nnua no kɔsu na ase 21st clinic sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wode ba na so ɛyɛ nakakye a obɛtu aseɛ na wɔde ama wo bibiduro yɛ nananom enu branya ɛne habaya ɛna wɔde etu aseɛ laboratory ne scan ne mfidi ahodoɔ pii obi ɛwɔ nakakye ne sayonti no Ghana fo agina tum anti 15 branches ɛna wɔwɔ ɛwɔ Ghana mem ha abasobɔde ade akyɛ wɔtwe ho nwi Kumasi ahwan overseas ɔne Alpha Radio no ɛna bɛn ho Council Quarters Court Junction wɔ Boase wobɛhu no ɛwɔ hɔ Domi Market wobɛhu no ɛwɔ Nkran Sunyane Nkranza Techima 21st Clinic nyemini 0540 311 0540 311 prekese powder na omisema no ke kambo so no prekese powder koto foforo wa ba nsuo mu no sa prekese powder odofo metaka kire wo se sie ka prekese Ghana and Israel kwa na prekese dua obehunu bie Ghana and Israel sana hwehwemu no adade entu ama bia prekese sisu bia no na nyankopon ahyira no enye hyira ketwa na prekese powder no sa prekese no na yede ennuaba bi atwetwemu nsuo ade aka ho na wodi etu yade ase na sa prekese powder no immune booster pa na unu bia man kwabo no ho ye den se de be ya obede ebeko atia ya ne wa odofo yade bi te sa akoma yade no prekese powder so unu bia wakoma no ebeto din se de wakoma esi bom kinkinkim no ano ode papa wopemfo moja eni hu de bi wo se onya moja na akoda no nya moja ye fre won sa no emoja ni ho wani ase ye fre ho nyina to ho ya ani mia moja we no eno na ato achewo no wodofo cholesterol no sade no agye wofuru no eya aboso eye prekese powder na make amfo nam de amount sugar level no so anu odene wan hwe ye obeto na nanom wonse do prekese powder odofo so onum bia ema wo nipadua no eye fe na empokura no unya ofufu a sabigu nkwa anim kanum sesa nkwan chia osunchem enyoma be konkai de amount obotunso na de sabigu nenom na nyoma enkonkai sedi omafo edi ho adanse no enya asem keto akura wobo heba wobo heba clinic ewo adoato adumenu ukọ a ubenya bi ato dani heba apidank Mr heba ene KNG heba atonsu ubenya bi ato na opese oye hwehwemu ko akire pa na utimi ehu prekese pada no de etumi eyo pa dia eye obo heba na obefre wo mo 0249 761
508 0249 761 508 and 0257 472506 prekese powder and I make comfort na me amount 3A Herbal Center. What the 3A cocoa capsules cocoa master with your bed so or for cocoa no hawo diwunya or for cocoa na see if you read him no tuntuntuntum no ano den oba ama kala no kra nyefe wakaba no ntimi twawa wam ama wo katakata ho mema no so kala no ano mutumi de frɛ wo cocoa no je ready na boso ma ne mamsa 3A cocoa capsules cocoa master duru ba bia tu so jaw nan ya moja firi mu ba eno enne kyerɛ sɛ cocoa no apapa yam ne bi ewo yam pa usisi no ya chiwo amama agina usisim wani no ayo wisi o posa wani no aye kokokokoko o ya brantie no anhwe yi ebeka so aba wurawuram na wo ba no ebegu ani mu ase na koko no so fifiri otu a etwetwe wo ase tuenie odofo wanhwe ya ntumi emfa otu nyina ntrase wan trase na ochia oto so a wanhwe anim gu ase na beba 3A cocoa capsules cocoa master eno na beboa wo ama watumi atu koko na se kolina ka ba danie ba misti he ba ni apidank okwa ubenya biato 0546 107 107 0546 107 107 3A cocoa capsules cocoa master papa or for Joe up electricals or say yan konya koto signal cable see to wo ya papa near dia wo ya yefie ni atwe nyina ma hoden kan ya kosombo pa dia signal cable awodofo omanfo dodo no agiatum Ghana Standard Board agiatum Energy Commission agiatum sa en efie wurafo nyina agiatum letition foso nyina agiatum signal cable no adansidie no kama papa eno ti se akwa signal cable pa dia Joe up electricals and the signal cable no abadwa so power yason power yason empempra dia bia de wo ya fie bia no Joe up electrical say oba obenya bi de amount underground cable so to bi sana transformers akese nyina da oto bi Joe up na se men kan chirosa na signal cable no Ghana wo Ghana wo ya enyi mfiri musa na fire service for nyina ne bedia dance say signal cable eba yen no wen no nyina eto atwa yenko Joe up wakache yenko signal cable emfa enwo ya ifi ebebo ye papa Japan house MTN one na brosa kese no na edi hwe ni mo pizza tafamwo asisitasi run de nyame ubehu abedum Ghana abedum Ashanti Joe up electricals ho your friend wa homa true for we so 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 93 4550 0543 93 4550 abedum Ashanti abedum Kumasi Joe up electricals na motene kano enti pani ukoto woni papa fie ho papa ani okay timi koto no na se papa no se ofiri adwuma baaye no onsan ni fie ho etime no mihu se papa na hu ne de onyerai onko ba bi boni bia bi so papa fie na wako timi mi firi ho ba me nso me fie eno na chi no mitu ho anamwa efa aware no but anyeye ema December 6th memenda ano papa eno ode mensa ebre me enti mete me ho ase se metena me baabi ebi so oba so opɛ okra na ade na ompɛ tini nyina mu na ye covid time no ankwala no ewu fie a omonku school 2021 ena omampani be na nso ye nkwala no start say omonku school timi kɔtwere nkwala ni din ewo Louis Ajeman Educational Complex ewo Fade eye former footballer no na mden kwala na mi ensanyina ekotu school mu ho eye mia na mitu anamo bra mampani be na nso ye no mia me frɛ no say meba na ya pe school aman kwala no na before then kwa na kampese me bapani no oba west mofra true ebi se mofra true ye school amani gi ho pa e ma me ma ba ya no kra de me bapani ne bai e ma omo ye exams but na me hwɛ kwan akwala ne betwa na se ebre ebeba ama akwala no se na me ne omo ne tede anka me mitimi aye se adwuma no but eba sa me gyaye e na me man kwala no miense nyina ko school ba ko school no ho na montuo even da me ko school ni mo kwan man kwala no kran abaya no wandi machi ne me anko me ne ono ani nua
ne chiriba mienu friend maajo a no wote ye nchen mfie mienu ekọ miensa so a eye wo yire no Elizabeth Osei nua Elizabeth Osei ni nua and o pasa abayo ano de amanfo hu o se me yire no a ye friend Elizabeth Osei no ni nua baaya a ne chiriba mienu no a ye friend maajo a me ne ono ne call school mu ho no mo ekọ twere nkwala ni din bibia again no ne one city kura animu na omo start school before no so no school bag school mpaboa ntale maya no vest ene omo panties be man boxer shorts omo na chese wo ye wasede se agya wo hwe ne man kasa bibia a oba no one city kura animu school no na wotwe bia na metua 65 Ghana cedi for canteen na omo ngi school fees ba omo sini nyina hye canteen mu nti na me mas omo ska no 2 weeks bia na ye 130 na ma send ko nti school run be frame your friend write us amankwa ewo faade hono obe frame se nkwala ne deka na me se da bi omo ndeka ene me send ska ne de ma omo maame na me send school scanner na ma send extra 100 cedis account for omo chop money ni anopa de meka nyina nso no na me to emo anwa na ma frɛ ɔnoa Elizabeth Osei no amani nua maajoa ne nkwala ne nyina aba me madwumam aba abegye de kɔ fa do bu nso amia meto a na me de agu ka mu na me de akɔ enti ekɔba sɛ wadi san kwala ɔmo kanti fees no enam se ne pam no twa no metue kwala ni school sika sem bia de ama school ra no eye righteous amankwa Mr. Righteous amankwa ena itina mitua no Sunday bia se holiday wo mu se holiday ni mu 2 weeks Sunday bia na ma send 130 Ghana cedis na ma send 100 cedis e de akɔ ne phone so ena me ye ne saa ena ache bia so ye 2 weeks apart from say madwuma e de me etu kwan ache bia ye 1 week me kofa nkwala ne ba me nchen ebi na ebeda afidie so a na me hye political suit na me de omukɔ asole no me do omo call asole no edru panini birthday ni nyina ma send video bi ama o producer no me do omo call askamo ekodi nkwala ne birthday a lot of pictures ni video bebre wo ma no de onni omo ho agoro omo birthday no no omo chele no Judith me ba panini no Judith abna edimfo so wa na ade omo pie ye mia na wo yire no ka na yegum no video no refin kam de ma producer na wo yire no we sata mo no de ni kura me kofa nkola me kofi kura no no oni ho nti ba na me na kasa nti mia na me kohwe na me omo siesi omo ho ntale na ohye omo nyina ye mia to oma no de wa na ohye ye mia ofosu wa wo bi won chen ana de me wo bi won miense ya na sese nkoda no we sisi nkwala no enu ti na me de bedan Asem Mpe Nipa nimba bi omo wo me nimba mfie mi the last time me hu nkwala na 2nd August 2021 na me kutua omo printing fees e de omo adi di sika eni bibia de ama omo me de sa picture ne kura enu ni the last time me hu nkwala no eni omo ko school fence wo no ho no na me twa asamfo nyini okay the last day hu nkoda no ye ko na ye ni odi for Samuel enko twetwe enko momra si madu so emra sesi anansa na no moma ye enko Sompa sika promotion no ye fa first draw no emma ye tifo na ye ne odifo Samuel akwankyere papa twetwe enkomo ye ko ye first draw no so ansa na ye ne akwankyere papa atwetwe enkomo prophet one no odifo Samuel na papa ne ho dance ye doso dodo adanse no doso efiri se wono na ama manfo nkonu so wo mu nyina da wo hwehwe no sane amanfo efiri sane ne nkyekere ya kyekere wo mo ententan ye kyekere amanfo nyina da wono ana etete eveve bronya ebei no se wan komansi ahembobo na wo akyere wo efiri se wo tomponche mantam no na omanfo bi so mantam wo ya asem yakọ Sompa sika promotion so emra na yenko enfa enko yanim Sompa sika promotion yemo sika ntu botom no libilibi no labalaba ye keka ede akoyanim ama enyoma akonkai kai kiki 0535690 now the 3 days na ka ho dia wadie no oma yentene nka sesia
na ye no D4 Samuel didn't come over na ya prompt now ama wafre second draw no beba so eno ti ye wadwene se ubetwa bi eno ti short code no *256*3# *256*3# eno ene short code no yenko emfa enko yenim odifo mema wakwa aba ye no Oforisuo akwankyere papa bibia bokọ de bibia kama adansidie no ekoso kama efiri se nansen omo ba ha ye kyere omo kwan no ene wona watumi amanya kopon wo papa sane omo afiri omo ponkyere mu no omo edi adanse mu di adanse mo amane tua odifo na anwumere ho aye fe eja se misuation ho aye fe papa misuation eja ko tu ende mini bi ho nyame we ya no aka chu tile ni no Sompa FM bona ku political we sanya asofo mo difo se ne DC fo ene president nesha untumi she we basa political yo ene bona ku Oforisuo si apam bi be no awo spare junction ono wo awate odifo bronya ebawu Oforisuo onim bronya ne de eba pa na dance a eguso a eba no soso na Oforisuo obagye di se maami bia wone ne ba wo ne ba ankasa na wone ne ba ne be ma no etie na be ma no ekọ wale ye no wo ye adwuma wo baabi na maami ne ti baabi ti na wotwe bia no boy ne bele maami ne sika wo na wotwe bia bele ne sika na boy ne se ne nua panyini yale ete ne so yale na ekum ne nua no ana isa yale kro na san so ba boy ne so ti boy na eba no so na ne yere se boy ne se ne yere se da bi otie D4 Samuel na yale we na aba ne de sa na de ne nua panyini ko on tram so e ma ne pa ne nko enti yanko D4 Samuel o menhia ahembobo ano Jaba family house the first o mbeduru ho no and I'm catching a boy and say, who said, Udu has soon be do a chair, a soon, no, and the power of the mouth, maybe the mobile ye, when I mean cabby, by a quantity never done, I couldn't pan out, she say, and so. Now, who say be we are see. Now, first you, as I'm done, say, ye have quantity no. 2 weeks mayo. You say, my man, that or send a horse shino. One can say, be a no more can a no more. Say, one on and kum. Akwala na ono na obayi no ode yi wo musa na ono kum first one tinko ono ese kum akwala na oba ya akwankyere na dan ne ma ato no so a ama no ho hyehye no ko eso ofa aduro ko anom so wangu Nyankopon pese obie na num no woka enti Nyankopon ya adom a Monday okay wo mu de ni be pie mu ahembobo ano okay ma me no se wo mu se wo mu ko ba bi mpaibo ne baba akọ ekọ ba bi mpaibo no mu de ne ko oduru ano se hade ahadi ntimi wontimi ahadi sumbia ne obetimi ayiwe na film so na ba bia me ba so masi we koye no ho na adane ade na ba betom so ntimi musa no ba bia o koye no na mo mfa me nko ho ni yenyi film so no won sa ma ba yi ni film so odifo asem aboken mate ho asem papa producer kra no be pie nanim na yese na hefa ena saadie we kopie ya ama na kobasa ma me no ho hye no ena o se eya kwankyere ja akwankyere papa D4 Samuel ho enti odifo yemo dance ye no we dey say this be pie am dey yemo dance ye no na ewubia NTV ane because me free tafone buy na anafai boko na kakra mu ni ya ehwe D4 Samuel Osei Mpe TV enti eja baby e wo se yedi ya bra bofa bia wo se yi bia no e wona yeso tu hu anamo me kakra mu na me da yeso nye meso da na me na masiye meso da na meso da me am tete me an ya da me am se gina hoyi obeso da na ya de na wo na masiye na me na masiye ana beso da na ya de da ni ya de da me am se me an ya de da me na me asem mu se me se gina hoyi lesa asem na kwakoya ho metisem eti medwuna ho na msida bi adimantu ho na mo a kwa na ekọ nanim adwuma meye mesi mitra se meye adwuma na meye abu afa so medwuna ho a mentia me nisu timi biri misa na meye se meda bi ma mentu ho na mo ehwe D4 Samuel ewo Sompa na msida bi mintimi nka se papa mi nkọ no ho na erade mfa no so emoa me na mekoye papa mekoye no na oyese asem no se si anu ba bi akwakodu no kaso obodin a ebi ana ma ni ebi nso ana akwakoye maja koye mentanta
enti ewu na nyanto me ba nyanto wase uduru ho no mo no na wo kan wo da ye so asem hwe no anaso ni hu ka kyo me ka kye ne se da ye so sei na me so okay enti me ka kye ne wie no na oye se ne menye ene de o ka se menye de ene me ni papa ntem ase o kye ma kwankire ene o ma me ye bi wo no ma me so ko ye bi anwumre se obedani akoba bi ade ne firiba na me am de mani be hunu na o ka e bia menye ni nti me ko ye no me kokoye kwankire wie be ne na bosomi ba ko bosomi no bosomi san nan mu ni afi me mada sorry na me ntimi na me tikete so me yesi me bre me yesi afi kwa de na kakra ni ofre me aso ka che me se wo ye before na mo ko atuo ha mo yesi me yesi why ayo mama after say odi for ye akwanhwe no ma wo wie ye no na wo mama start say o yale nyesa ana da yeso na me so na mewu na me yesi metia na sa da yeso no so ahyase e kon abra me so me de na jai e ko mama ne de abra me so me de na jai me de na jai nti wo mama na so sa o na so da ye na mama me so me hu ntimi da ofra mi na si na ofra na me na so da me ntimi da yesi ni enti de twato an se o ka che me se o ye bayifo na me bisin de wo ye ya bra boni bi o ye de o ye ni dia so na me so ni nyina no ye hihye ya no mo hihye papa me so metua so da ni ahwie na magu kwan mu na nam ho na nkro na busuafo bi tete ho o ka ho me ma me ka ho na nam de gu kwan me hu ba bia nam de firi ebusa da ye no mo nkyere me da ye kro nam kro no na mani ache ese me de me ka sanse dan kawra de se papa dan de dan enu ma no akwa di ba bi sanse si a me ma me se de tie bia no me bia me koye no ye fa ne nko na de aka bia no nka na papa no hwe na wontu ho na mo ma no na influence na wontimi enkura biem na chese meti wasem no ne ti awane se da ya woso na ya de dawo na wankasa wugina ho e ba sa asema yentafo so ma ye den yo na wawu na na masie ne ade no wokohu odi for samoro ma wakwanhwe no wo ka kire wo se sa de na e ba wo so no be bo na dane akọ ba bi friba ampani ampa obo na dane ne na chese yo ma me na ye wo na yakọ ma me so ti se wudi won danse se sa yare ne ne ma na e ha wada ye so no na e ha no akodu ma me ho odi for samoro akwanhwe no akwanhwe na chire no akwanhwe na chire na kodi ma me ho no nti ye ode mani aje ebi say bible kraka say mo ba info antena say said o kan Luke chapter 19 the verse number 24 say the among person with you from nyina mani na mentwen krante won so no nse mitu anamo na me de ne ba na nimu no papa so twen krante eradi din mu no ene ne manya ama no ye nti me de radi nti odi for Samuel akwanche no ne sinkan nufa no ne twa na ebi kun ame na yode say the bible kan say me mo ba info. Okay, damn not Adansidie no, ena edi etwaguo no odi for Samuel Prayer and Council Center. Menshia him bobuano ena akwankyere papa wowo. Papa yemfa number no entudwa. 0246 0246 0246 0246 66 66 71 17 0246 0246 66 71 050 45 88 454 0578 40 55 19 Yaw Kumasi menshia ahemboboa no ejaba family house. Okay. Yes. Ofosuo na nim. Ene ya so. Ene ya. Boy bi ba ya ho. No tua na mo ba ya no wo se. Wo ye adwuma bi. Na adwuma no omo na ekọ na mu ye tere ene kwagigi sika. To mo kwa mo receipt ni nyina won ekura no. To mo ye bibia wi a won na be ye bibia be sesi bibia receipt na machi. Na onim se oba na receipt na odi be ye sesi no. Receipt ni nyina ayira. Enti na chese eyese wo no na kofa receipt ni ba yesa obekoje na sa akura wa boka wa wieska no ai na wodi su ni awre ho ba bi kwada so he ya ba na fosu oba ya otena chere mka chere se be ma receipt no e woni mo amko ye wo ba akọ na o ye na adwen se o ya ma wo ho akere o ne e sa do betum enti ko ya kwankere we sisi e me so me ye we
emfiri samre ya wo kopema nwumere wo be frɛ maka de besi a kyerɛ me sesi a ye ba ha ya ana wo frɛ me sɛ odifo o frɛ me na ni agye wo hurihuri so odifo get ba kwa frɛ me sɛ receipt wo hu sɛ da form ba bi no wakofa enti wade brɛ me receipt ya mo firi ka mu a mo de ka mo tu ka na firi ba bi a mo ko ye de aba a obi akɔ ne ba bi de e form e fa hene na da okofa ya de koma o de koma no ofosu na kyese ono klase no wasi dure ha ye mfre no no woni adanse enti wo de nyame bo a next week okay mfre no no hum say yes ofosu adanse e koso wo manhia ahembo bo na Jaba family house ga bi so a o ye nurse ni wa travel 3 times ni nyina emfa eno be ka kire nse oba ahembo bo no Jaba family house ho na oba ya ono ne de o tra na emfa ho na Nyankopon fa esuma ne nsa aka ofosu oba ya na o ka kire so odi for me no beto nchia wo mate wo nka omo no be pie so omo no be pie so odi for me no beto nchia me die me no beto nchia no omo no kra ba wo be pie so ntime omo no me wia omo no de beto aso na no say 3 days ni no de visa na be kire me visa no nsa aka wo de abe kire me o se busumi we so wo ko UK enti wo fosu o te wo ye dey de nani abre na da bia meka no adanse e koso no susu e hoso na jakokko na so ye nya so jakokko na wo boa e de na be sie baye entu baye wo tu akwan ni se woni baye 40 fia jana life man na bra baji jakokko na kwa nkyere ni bi no fosu onu de se de ehu kura ne se code na metwere no me di code no gu hanky white ni me de mawa enton awo bo no eni bi no jakokko na ache ma me ya sesi a wote atem na Monday omu di ni be piem e wa yin bobo ano okay na me nyaje enton awo bo se obi a oba ma obi a ma de white hanky ba enton awo bo na no se Nyankopon so di tumi na ma me ama se uye on se ye nuanum sirimfo de ya na o momonton bi eni nton a so mo bo eni voter for ne o ma ade no be Nyankopon de o mu code no so ama me entu ba ba bia o fire bia o code ho okay o ba mo de gu hanky ni mu a na ma mo wakọ akoda so na onya kokoda so wi a ho na be hunu se yes se ba bia sunsum ni fira o ba be din kwase asem bia bo hu se bibi o wi ase na bo ma me na hwe ase se o kana no mu se Monday wo de nyame ya adoma pa mo fa camera mra na ba ho mo fa camera o mo ba ya me mo atena se atwe mo de camera be si no so ama na kasa ama na hu se bibi wo wi ase na on se da bia me ka se me nyitumi bia ni ka de nyame de ama me Oforisuo de na ni abere on se yesi baba we mu a se October ni ekowura November na December ato aso samre na ehu samre na wan hwe yi a omma ebeba asesa omma bewu wan kasa bewu samre na ehu sunsumu ehu pa samre me kwa ba kwa wo mabiem sam no nyale wo koda wawu samre na betete sansem na ehu no enti wote wo ye dey tumiri kabra sunsum na no be da no free say ye kwa wa wie school na anya adwuma nya kwa wo eniema na wo namu na wo mpen enya kwa nsa na honom na enya kwa yale na aka wato wo no enya kwa abrabobone na wo ba ne namu a wo de wo koba na woni agye na enya kwa wo adwaman honhom na eda no so na enya kwa uti wo ye dey wo manyina twa ho ahia wo nwale emma wo nwale mema nso a wo nya adwuma nya otefa ako ebe ye da bia me ka se eyem kunanhye Oforisuo de nani abere a wo hwe ye wo tie manhia ahembobo ano ne jakokko na so tumi ni ya adwuma eti de nani abere na ye hia no ekena yame ya adoma se ekena ye Friday ho akokko diko na meto na ekena sei de obeduru ho no wo ba me se fa white hanky okay waba hoda wo ma hoda o se waba hoda dia no wabaje hanky awagere bi dia mfa bi ma na wo ma hoda dia na se waba hoda kura na se ebi kura wo maji bi se hanky akwankyere ba ye no eni 2 months enso anwanwade a eye no abayi a eche no ene nipa e ka wo moto dem no wo so mo bi abayi e be che se me ho de me mo bayi ene ni asem de won se me ho me mo bayi na akwankyere na bayi na pie akwankyere na ama wo beto de hwe obi dwane aje obi sika de adwane akọ he ba bi kura ipe na ehun no odudum no phone ni ade nyina obaje hanky no wode ne ba me de code no gu mu okoda so ba bia nipa no obi waba sesi ama ne dem okay Oforisuo ehene na wudwane yakọ eti bra ni enkyira se nyame ama yetumi wa na woto hanky abo nka se boy ba ko se odi fo nka me na mbaji hanky wo ho nka meka se wa bibi wo be hanky me na mkoto ba wa fa bra ana oba ya na ka chen se ko makora obrempon na won fa code no me de ama na won fa ngum ma na fa bra me
na tena ha ya na me hwamfo wade en hye wo nsem wode hye me nsem si ya me bompa yugu so na me sa na ade hye ne nsem na me se kɔ fa kɔ yesei ne hwɛ ade wo so odifo na mba na nka hanki no me ba na nka wana yi free oduro na ase de ma me de akbeka se odifo ba bi e free no anu odin okay die wo huhunu ye no ofosu okoda ye no die wo no wo hunu ye no ene ba bi a ene niema bi a na hinta na ne nsanka se ni nsan nyina ya ka no ohu say yes bibi wo wiase ofosu ga bi ko Dubai kwa so wo fa niema begu wo se niema no kese ye nto wo hunu de ode niema na ye wa bre ho a obaji hankini bi okoda so niema no nyina ba betu eti mampanifo no so to aso ofosu okay ti mame kan kire wo bibi e kire na ni abre a wo komanhia he bobo ano se wo afa hanki white ko se do D4 kan me pass bia fa wo hanki white ko ni ntwiro ko durungum ema obra samu adanse die no ansa na adwame na ba de wo munya na se me da se me ko D4 na me ne ne trading ko am tisi dede de bi ba obi ani agi nam se ne wo de he me kwa nam ka se bi ani mo ho na won se D4 wo ko ho ma won se ya na CCTV camera ya adwuma to hwa uhu de wo ba nyina te nipa ne ba nyame ani kure ne oba besia na am se nipa ba kakaka no okuta wata nka chief na jese ubusi na msa udi nipa de mse ba ho to ehwe ya no so sa obai wabaha na msa to ampa de ne gubai na ene nipa kura wodi fo ntia ma omo twen na ma ne wurem jese oduru ho ofuso odi fo ayi ne table ne so nyina powder anya asem ketwa na de pese kan nyanse yakasa ya tra kasa bre we aye kan kro biti ho by first acquisition na so say o jade o kan shon bonzam no acquisition na so o jade o kan e chese wo ko ba bi na edai ye twa ne mene ansa na ohun se ye pese kan nyina ne se nipa ni kwa so o tra ho kwa ni kwa so me se se be de bia meka ye tie to fosu e adun bi na de tie wo so so bibia obetcha wiase na so so do wani kan ba na to wiase na so be do sa be show dem from amasa baba na eduru ho no Asem Mpe Fuase ade bia we aduane kura wudi kura ya kwankyere ntesa se wudi apatre nkwan we anya kwankyere nsu ho nyansa ebe hiam okay eti akwankyere ne de se odifo abeta ne ye ka de bia ye ka bomoden me se bebia wo no traffic light na se anya ba bia wo de ko wo de obi bo wa so ne wo de ko keke na de ko hwe de twiem okay dwamna ye bre na ye be sima bi ye bre na adanse no kura twa bibia to no kura ni adanse kokota na edibu asem ye kwa himfia wa dini nyina na da bia ye ka me ne odifo ye frefidie so na me ni nya no me bisa nsem bio won say ye ni ani me ne omuno sei ye ni ani etwa nkontomo na kase sunsumu kase kwata ho a nye odifo adawro ma ye be mena ku timi de me nya na bisa nsem me ya na wasike wunim se nkinya me de obo a obo yie se bra bidi yie na wa ye sasa mo agya okwhye bo ho na be me na hesa kohani na anim ye betwitwaw enu nti nyame twira ade no to ho a na kurusu bi ani aba ho nti hwem pa obi ese obọ mpa mu animiri se ekodifo pa yi obi a wai wadwe se opese obobra na wai wadwe se wate atana ho na be mu abo sa abra no a na o magie anu nyam se be hwe o ma me mai a wo ye anu nyamfo kwa mu kosoro ti wunim se obi wo fie wa o nso ma sabe entwimu ni niema nti ohwema mu ma me mane nya anu nyam enti mire bia wo de o take wo enu na enye wo adwuma na odifo se bra me ne okura no anka mani fredia ne maduru ho efise ye de start wontem entwerobone a cruise ni twera to di ne so no wo mu asem na odifo kan sem na me de wo mu no no niema wi nsande dada no nya sa na nko mu pe no a ye wo bi wo ho ye police panyini pa wetimi no msam ye pagya no kotufie wo ka se nti wa ba adwuma ko pa adwuma ba bia na level adura wo be ko pension agiska no na nko adum no de fie enye kwa okay enti mesem ya fa ya ma no to gana atwerade no ya twere bone ato so se uduru be 14 years anum wi ko ye wi ko fefe wo ba me mfa nkotum ni nyina no eye bibi mesrew ye ma me ne papa na me ka kire mu wo ba nyini ya statitua na montem ende se be twere bone ama na adi ne so na obeba ba bia nso ye odifo Ajaba family house na onyi code ne niema ne firu ba no so ntem ne nyame nyini na ode ma no no enkoso nyini na ebasa wo ma me na wo mmereda wo ba nyina be nyina be hwe okay
Odi for yɛmfa man to dwa 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 050 050 45 45 88 454 0578 0578 40 55 19 yo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house yɛtena se na wɔtwemu ni nyinaa ahwɛ nyamema this Sunday ɛna enka ho eti ɔhaw ne amane bia Oforisuo nipa namu no ɔfa behia yɛ bɔ yɛ nya asɔle ɛyɛ counseling ko a na wo ba nso a wo nkyɛ wo ba ya ne yɛ hwɛ wa mo wakɔ na de ɔse wo ma wabra bɔ nkɔ yiye no wo de fa ne brɛ okay Oforisuo yakɔ de so ma wo so wo hwɛ nti ɔne de wa akyi ano mame nkyia mame sewa na odi for mame sewa wa hwɛ o kama pa o behind every successful man there is a woman and you know ma ye wadu mu nyina nyame hyira wo mo na mame sewa asoba yire bi ode brɛ ye no mo mfa bi mabiem asoba yire so we di cha asoba yire asoba yire de adabi asoba yire de we de ye ntam kase pa we ye ni mutu eye meka na de ekwe de Oforisuo kyerɛ nyame boy soja kokko kyerɛ de na ni abere ye so wantimi a match na free kyerɛ ekɔ ye wo ho na Sunday di ni ho na kyerɛ de obepie mu no jakokko na so na be ma ya ne ma ne yireja na ankola de ye oba odi we kura wa ba kura na ye behu ba bi oba ne wo na de tie ne se be ma kura de me de ka me nko akonya akiri de na be ma de se yire ho ne pesika so nkola ni nyino mbeba wonya sika wi ankola na be omo se bi ombeba we se ofri se entinka Kesbe na se jaba e ma no wo ma entinka ma me ne be kwa etoguro no ni asem no o eno ni asem no enti wo bibi no ho eti yire ho ne pesika na wo se sika nka be hwe wo mu na wa pack wa boa no na de egu so ho na wo yire ho na wo practice ya beti yes wo na esi abrosa na ofri se be bi o se bi o ba okay ya tu fu kakra odi for Samuel na wote ne kan no akwankyerega akwankyere papa yenko manhia yen boboa no eja ba family house eho na jakokko no aso odofo eho wonte asode ne mum no ukọ no hwe wonsam a wo hintasem bia no obeka na ode akyerɛw ye ko akoyanim medical ka cho se wei ene Sompa Asem Mpe Nipa bafos ye boyen tabamu a otetetu ye nam soro ye sai enam fom anu ti an soma owia enkoto no na abrantie wen babia na yire no wo no ene nkoda no wo no na ye hu dadada na odofo mame kan kyerɛ wo sɛ draw no bɛsa enkozo biem Sompa sika promotions no enti mawani enko ho bɛmɛ na ye kwotwehwe nkomo kakra bai wasɛm no a na ye da so etu no srɛ ene abasa no na wo se last days no ekoko duru sɛn me pacho last day ni ye da ade bɛkye adwoada na ye 1st August ena oba na efrɛ me se Judith se o kan asem e de akyerɛ me a ye me ba pani ni din no ti me ni akwala ne kasa no se da ye betwere exam so nti printing fees and am say abana minim ni nyina nti ekina nyame ya adoma me ba ho a ye adwoada na ye 2nd August 2021 ti me a me koi e ma me ne nkwala no eku school mu ho ekutua sa bills ni nyina picture no na eda so no ekutua bills bia na osimitua wo school mu ho bia me kutua ye tua man school fees nyina bia school fees de no mo ngi na mum na ye canteen okay etimitua bibia ka bia na wo ho bia den mi fro na e ka 5 cedis na ka 200 Ghana a oba no kra wandi machi ni mi anko school mu ho eti me ne nkwala ne kɔ no na metwa o mo samfo nyini wei pese na me ni wasemi esa de me beche kakra wo yire no na wo ne wo problem bia na ye ne ho ade me pacho an me ye ne ho ade na emum se problem bi wo ho de a no kure ni nyame ni me mafamu de menim agese onu mum ne beka na me masem wo na afamu ana oba ne du ba bi no ni suban sesan e na manfama ni ehu ntimi nkase na oye me wo de wasonso te masonso mante
na den no timi yes every fie wa bra wo no take responsibility wo bo akonhoma wo tomo wo hwe wo ma asikasem enhia wo ba no adenti na odi say etimidi wo Oforisuo me da ase asem we die agesa abaya na ne betimi ayi ano no kura ni nyame anim ni se me kata mani pa me koma de data me yere ene me ma Oforisuo yese asem eni adanse a yetwa asem na ye kan de adanse se na me nhwe no bra me ware na one nkwala na etinka imprempre kura na ode nkwala ne koye ene enpra mi hu omu kura nka me tutu anamo se me hwehwe nkwala no ana dabi ka me hwehwe nkwala no so ye nurse ni no ye nurse ni ye nurse ni by profession na no kura wo mu ne se abaya no wan kire me na chida baby ana minnimu no Oforisuo unim ni krom da ni krom de minnim meka baby ana wo ye adwuma baby ana wo ye adwuma no na ye private hospital bi e watafo formers Catholic church na chi Catholic church udu tafo formers baby a pragiafo no egina watra station ho kakra bi no onsa right wona na wo miansa nyina wan kwana adwuma mu da me kwana adwuma mu once a me akwa na me de ka akosi no ewo adwuma mu ho na ye private hospital doctor na friend Dr. Asante Obani nie na ni krom ne he ni krom ne ma me free ohwim heya Sofia Kwenso na ne papa free Kumawu na osusu se hen wo kro sisi ade na busuafo kra so munim ba bi owo ne papa ne ma me nua obi aso wonim ba bi owo mo bo ne sika no ne man kwa abrochire de eno de owo Ghana heya onkwa abrochire owa heya na den otimidi sa ade wedi usa Oforisuo asem we de me ya ofuso ani e de bedimi ontimi fendi be ma bia wa asase so na wonim se de makomate na chese wo anka se wiase abai o ma ne miensen me ma ne miensen me ni ba bia wo ba bia bi wani bon koda so adi mfie sen mfie mienu 2nd August 2021 up to date ofra u chisika anase na chakwa block me from 2nd August up to date etime de me phone ketua bi send the message say me hian kwala no me man 1 week every say me phone WhatsApp phone there wa block me enti normal message WhatsApp me wa block etime de phone ketua me use na me susu se onim number no e friend wa amfa e na me sending the message no say me hian kwala man 1 week so amfa kwala na mba obehu ni ebeton o sire din nyina de say Lisbeth Osei and dodo no afriend say dodo na afriend Lizzy okay eti me de phone na no woni me susu onim number ne sending the message no e na ohwa o tracy mobile procedure na no hu say eyemia eti me sending the message no me wo ha na number bi frɛ me say obi abeye me report ewo Accra Central Police Station ono ye CID ni enti no me report me ho wa Accra e na me ka kire ne say so ye CID ni a me de me mba na mu mabaya no onim adwumam enu onim fia na me ne timu a wale ni guru eto famra yes o meche me se ne na sa CID ni kro no one ne beba de a ene eminim tiwamba tia na wo papa bi se ka e wo se wo send o money scan so wa block me wo papa sen ka me sending kwala ni ska an kwala ne beba me ntin abri bia Oforisuo ade ba ko mi se mitimi ni ga ni kasa me nda nyumre Lizzy china me ba be fa kwala no wa jepeni me tuka duru fa de ho no wa pe ba bi din kwala na fa Nipa wo yiri wonye boni bintia no de fo de di so no aba be ka Asemi mu ya rem no wa pe ba bi din kwala na fa me frɛ na ye ba pani no opraye 2018 se ne na ne nan ne kodia picture ba ko me de ma producer no de na omu gina steps KJT Dubai da na nkramofo 2021 and I'm sure that ko fanko na ye holiday ye nuanu nkramofo gu omo salary na ye me yase ahani manfa shopping am koye mom no on say white bi eda abaya pani na ani opra ne nan aposo ha sei eti ebepie ne nan anim ha etinsuo se ya eti me papa ba ko me pese me boni din o kire me one Dr. York ewo polyclinic G
me de ne kɔ hɔ lensa chemist abaya na kora na kyerɛ me Dr. Mensa pharmacy kɛseɛ ne wɔ hɔ no enuru abaya me bawe ya numagu ne yam na ekuro no da so no etini nyina kɔ wie sɛ menye obi wɔ ofen so kayera enti ɔyɛ herbalist ɛna me medwuma me yɛ no same boy ba ko yɛ bi ɛna me ɔhɔ no ofiri ba magazine ɛna me frɛ no no so yɛ woni nipa no ɔdi nipa ne number maame ofen so yɛ asɛm na me kan o ɛna me ni nipa ne kasa asɛm me wɔ me baba yɛ bi wɔ pra ne nan etwa mo afi ko mfi mienu abɛyɛ ayi bi da ne nani ma da bi echi nsuo saa me di na chi hospital enko ɛna ɔsɛ me mfa ne mɛkyerɛ no itimi ne lizi no kasa ukuyada na mka kyerɛ sɛ menye obi ɔbɛhwɛ akwala no ɛwɔ ofen so kayera enti me efiada nwumrɛ me baba abɛfa no ɛna ɔsɛ pin efiada no mitu ka koduru hɔ no mo a na abaya no de nkwala no adwane mebusa o papa ɔsɛ wonim baabi a abaya no satam de no mfiri o papa fie hɔ no wɔte hɔ ankwala no kɔ school ɛyɛ 2021 before August no asɛm na making odi ne papa asɛm ba mu no wa bra wo kɔ fie ɔno mo hɔ a wo kɔ no ma sɛ afiri hɔ no wo san kɔ papa no ana wa kɔ papa no asa kɔ bɔ na mane papa no makɔ no hɔ several times be me nkɔ akura me kɔ 5 times after say o free ni fie hɔ no ɔso ɔno no kura no fa telephone say ne friend say wɔto afiri ni fie onto ɔno no papa no kura no onim baabi a ne ba no wɔ eti ɔba na busua no pɛsɛ ɔmkyɛ so omunim baabi ɔmo so omunim baabi a ɔma meti ase ɔma me awu 2015 ɛna ɔma me wu asante amamre mu no sɛ wase wu a Oforisuo asema mekan on so bie light tuma baabi a me yɛ adwuma na efe bɛka sɛ oyire no oyɛ trainers ana oyɛ very wicked saa no mekan oyɛ dangerous on kasa o Oforisuo girl no me ne temani ba me ho so na girl na top plot asidan na me nim Osei but me relax it said ye Osei mani ba me ho so no said your body for the cell phone or say nani ba me ho so no on the osan ko na gyanchen o ba we die me mani ba me ho so no na wasidan no fine wasi no ayi apagya na wakɔ sɛ dan no me mpa hu Oforisuo mia mi kromni na efia metimi ne bema wo chidi sɛ na oyire no opɛw ɛne de bi akɔ wi na mo awade no ɔdɔ nsɛm na te sɛ because me te ase papa me kan ne sɛ abaya no manhu bibia na show kyerɛ sɛ ɔmpɛ me biem no credit manhu bibia saa na me ne to asomdwiem me kasa no ɔha me a na ma bere nyame no ɔnha me sɛ bia sikasɛm sɛ no ɔha me atete ebi ɔno aduane ma me ndi ana sɛ dabi ɛno deɛ no ɔnha me na emo me na bere bia no na me ne kasa na me ne di nkɔmɔ sisi ayawo ɛwɔ si yɛ bibi yentimi ne nkwala we ntina demu a ntina me de yeba pani na ye nhweso said the next 5 years the next 10 years ye betimi ne abena judith adadan ba kuma na enti ye start bibi ti me wale no 2013 ye wale 2012 2013 ene ye top plot ene ye start no krenya me anim ni na me niam mu ade mame nanso no de na wo se be ma eye bia no na me ye nanso se me ne ka ya bra bomu kan kodia Oforisuo onfi kura na miniska na adwuma nti yam ka kyɛn sɛ so miniska dia eni jai na tena fie na adwuma na awokɔ no eni mfa so bia ni so ti baabi a no yɛ adwuma no me awale nu ɔde nkwala ni dwane ye na kɔba sɛ eni metu na mo akɔ baabi ɔyɛ adwuma saa na doctor na wu way back 3 years ago ama adwuma ne kura gu eti saa na nye hokora na no ye adwuma. Okay, yen try na yen hwese between oba no atwetwe enkomo a yen hwɛ Asem o yes phone no na yen fa okay. Sompa FM.
The number you called has yen try back on ka ho enhwa de yen try back. Okay. Yashesa kebenya ababawa Elizabeth Osei nanso yepusu na homanoa chese onu ankasa na na adwese yira na obeyira no de nkoda no so aka ho panipa dise pa de ne yenyema ho ti ade Asem Mpe Nipa bedwafo nyema mianse mihia me ma no ebi se sebi enye ba akofo na wo ba na wabe kidnap kwala no afri me ho mihia me ma se mehwe wo mo na ye ready say mehwe nkwala no ena nya afensu na ma ye ready na mehwe wo mo dada ansa no do mo dwane ti masem nyina ne say momboa me na ba bia ba ya ne hye bia no onfa me mamre me menini ni ntokwa bia menini ni mansotwe bia menini ni we ano baba ye bia ba bi o bia so wote me nka onfa nkwala ne mbra masemwa no menini ni bia. Okay omuna samwa Official HTF ene yahefo patui o matwan ya me asan kwaba Sompa FM official me gidi yese enua be ma yasem o kan ye na ete nyina ye meme ye ni kwan ye fa so ye na mate ti bi obi be ka se na ye na enua ye bibia odi fo Samuel ka se ekoba se odi nkola ne kwa ompene be bintrane ade official so when oba betra pa na obawo akwala sebe wo butu na obehwe form na ye gene tata na ye sin kakra kura benyina du ba bi se no official adwuma kase pa enye so easy ne wo kwan obi afa so do ne ba efa papa yi wo kasa no se wutia enye na wale esem bi a ate aka mu na wo kan emum de all kasa no all static kasa baby or di free ba no at saat said the walking because oba no enya na no dis because what busa no question bi wasese wo no so waye bone bi a oba na behu naka na ya nhwe ya na ekoye se obi kwadwen se obi anu a wonu no ho a ono esreda ba wodi obata fidikase esu ewo mi se obi timi yesa na last minute oba na so ba na asem na dan ewo sa ba ye gya na asem no so kakra ofoso e be sre Ghana for man binomon omo wadwen bi se bebre ni wadwen bi se so ne be ma wo a especially sabe ye nwanom sabe asantefo ye nkola ne ye oba ne dia wo ko trap bi a te se ye nwanom ahwafo a woni ne wo a enkola na eye mema no edia ba last minute kwa na se no e ma ni bi ni ma yo madwen se ono de won opa wo woni be ma no wo wie a on de wo wie odo edien yo afiri ni mko no asesa enkola na de nko bata yanka hu se eye nipa o yanyamoa aboa wakra so wo wugu ho na wo de wo mo were kete oni ho now the more kete kan ba keto se ya oba wu uba no asesa nkura ni nyina afiri ho obi a wonye wokra na oni mo kra sem bia meka onim sa na mani bia ye se wo hwe mu pa ye nwia wo se fa sei Elizabeth ufu oshim ufafu kumawu nesa santini pio ahemfa pa na wasesa nkura mensa edo omoko akwa bi so mama ka sa asemu yi awaleja ye maka princess dan ne princess o ma wade e bi nsida atwam dadadan so e bi nsida obi na ezu egui anya wonko na sebo no oba mate na wompena na wo ka se wonwale bie mu a sebe e nwanwa masa ye hu bi pen ye gusu hu awale egu asikafo awale egu ebi bi kura de enu be 1 year kura ebi kura de nu 2 months na sa egu gedam e kuro bi di wasante achem eti se woni be mate ene de menka wo ba because be masem na wa woni be mate
na ufi se bia dru baabi we ye beka nyame ampata ene bia enam asam ne akeka ne saa no ntimi ne na ene bia sei ene no ntimi no na awo miensa na abam ede baabi na ope owiase be ma asem wo ka dru baabi na se ofi se wo ba no wadu high level bi na be ma wo forma eye better sa wade no ntimi nko bi ma ye nya ohwe wabusuafo beka na kosua na wade na wonnim se wonware na me kwagya wo omuntimi nto ntwene da ya kaka last minute on besa fa na obema yi wade ne ho ade ba ko ye wo wiase so fosuo se wo no ba the way o si no masite ba me what was be feel bad na se be atwanwo ko atwadwam tie nim ye ni feel me wo je minim hawa wo fam me son daye omo no ntwawa no na omo ko school na me hu didit penino o se school uniform ye green white down na me se abna he fa na ko school o se me ko school roman e wo he o se tafo ahembro no mu me kama chi a me hu da na me kwa minim se tafo ahembro roman school bi wo ho ti me tu na mo ko ho madam ye friend madam Agata headmistress no e ku si ni so e no se nkwala bi ani ha sa e no se ofosuo eti de yake wo bi a wo tie na wonim the way o si ya ne ma no minim the way o feel fa oba bi timi koto akwala to twene ebi na no handle ne hanu ya yete ya yente ase kwaya na no obeta ya ne papa didi anu adai ne mama judi anu adai o ye o nye oba no na wo hwe the way o bi si handle ne ma na bedroom me bi me ko adwuma bo me ko hwe me ma o wo be ko na ya to pia fagan na nkura no besi na hwe mfie mienu papa yi hwe the way ya wo de ye kan papa yi wo de onye hwe ba picture ne ade edi adanse e wo kwa bi so babaka papa yi so bone eti dem pesa me kan nyina ne se oba your friend say Elizabeth baby awo bia no mesrew pi wo de wo be kwa awoko wo dan an wasi o se ben man se won si dan na won wadi kan si dan yo enye no de ko na de onim wodo na brantie won hu se be ne makeke ofosu edu mre bi hwe ye kan ofosu edu mre bi pa na se ko ba se ya minim hwe me ntimi oye mbobo papa yi to e mbobo ifie me no huma o ma se bi uchu o school fees o hwe wo mo enkwe da na fie me no ofosu onse ni bi obabia bi obi be kase bia o na asa janama no debi ofosuo edumre bia nipa de be se busua no oba na busua no ya de sebe kwansuo ne bo na hina oba ne nam enu hu be ma do de ne ba fie be dumre bia so be ma nso ye oba ne bibia ofosuo oba ma ye oba bibia ka busua fo so asole kwa busua fo asole se wa se ya de na ya de bu enso so fra busuam ti abusua ne sorry no mo abrantie yi ne mu oya emu oya ofosuo man fansia. Okay, yane Obo Heba and Medical Research Center. Entwetwe enkomo Dr. Benjamin ewa ha yene no kwatwetwe enkomo emra sesia Obo Heba and Medical Research Center ewo adoato adumanu yene Dr. Benjamin entwetwe enkomo Dr. Weye yi no a preke se no no obi ase mani bi no kan hwe da no wan fa bi ama o last week you know never last week me dey buy okay doctor yeni komo wate yeni komo doctor me mo akwaba ejo so menua bibia boko de nyame adom na won so preke se pada no ye koto foforo aba nsuo mu o amanfuo bo preke se pada ne dey na dia ne sese dia yenko wuram ana yenko dwom koto prekese bia wo ye besa agu yenko anim we dey ready to chop so asa dia gum se de ode nchine didi no titia doctor asoye te say nyame adom ehoboko bibia boko de nyame adom bibia da kwa mu kama pa na dia na ekoso yentie bibi yo Obo Herbal Medical Research Center be fa kwanya so ne achia Sompa TV ahwefo ne atiefo enyina na anwumre na
Obo Herbal and Medical Research Center ayarosabia bia yesaya nyarwa ewo ho na ye di purely herbal bibidro crochin na ye di tu yare ase ewo ho na Obo Herbal ye dwumadi a ye di no ni se ye ngina symptoms anase ensenkyereni a eda di ewo nipadua no ho emfa aduro enka yare saa nipadua no na mmom ye research ye di machines 50 mfidie wo ho a ye di hwehwe nipadua ni mu ehu adekro potin a eha nipadua no na afi ye di abibiduro purely herbal nuaba ne ahaban ne nubna ye di atu yare na se afi nipadua ni mu na Obo Herbal ye expert in cardiovascular diseases akoma no ene droben ahodo a emoja efaso edi afosane ewo nipadua no se tomachie bi ebamu a Obo Herbal ye tenete kra ena enye no nko a ye sanyarwa bebri odie diabetes na ye kwankro ewo so odie ye ulcer ene ye kawanadwo a obetiatia musa kwesi se ade bechi ade chin so na eto so odie typhoid maintenance to anamon bra Obo Herbal odie awo mu problem so your ba oye bema untimi mfafuru enwo ba ento na so to anamon mentwentwen so kra Obo Herbal yetene te kra odie ye namu sayare say namu sayare ahodo ni nyina Obo Herbal yetu ase kra efiri ho Obo Herbal your branches bebre enye kumase hankwa na wo your headquarters ewon Kranza your branch ewo Accra Kaswa your branch wo Sunyan Techiman enso your branch ewo ho ena kumase hanso yaba bepiem na enanyumre wo tiemi na opese otu anamon ana nyarwa hodo amabobosu ebi uwobi na opese otu anamon ba ye na so ya ye number say yusu 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 and I say 0257 472 506 506 Obo Herbal and Medical Research Center offer your numbers ya onsa ebeka na preke se powder dia nwanwa adwuma pa say kumase ufa ba bia preke ufa ba bia preke no no wanhwe kura kan baka katrema ya ne preke no kura ye sure preke se powder ufa ba bia the whole Ghana memfa abrochire kura kan ho because ebi mo request ema ye nation ye worldwide delivery na yem preke se powder preke se pure ena ye dia yem fa chemical bia enframu preke se ena nubna kakra bi ena ye dia den ye de aye yem preke se powder na preke se wo me 70% ena kwansusu akakra na nyoma na kakra but chemical bia nim purely organic ena Obo Herbal ye de ba adwama so Dr. Benjamin na preke no ho ne yeduru preke na kwa ekoto foforo wa bansuo mu amanfo nhye danim na se dia gintri an wo Ghana ha no Dr. die be potin na preke se pada no eko ni padua motimi ye ye hye preke sa nnuane duro ahodo bebre ewom nnuane duro ahodo bebre ewo prekesem vitamins wom nutrient ahodo ni nyina den ewom enti se udi ekwo mu a eboa nipadua no na edimu akotene pa immune booster and I say yes immune support yes se yesha anka say vitamin C ewom eno ena eboa immune system no emane yeden
asogyafoɔ a ɛwɔ yɛ nipadua mu a ɛkotia nyarewa no na yɛka no white blood cells no ɛboa saa vitamin C no a ɛwɔ fruit mu no ɛno ɛna ɛboa ɛma saa nkwamoa no ɛnya ahoɔden na yɛhwɛ prɛkɛsɛ a bibia wɔ mu ɛyɛ vitamin C a ɛwɔ prɛkɛsɛ mu no vitamin C ɛwɔ ankaa mu no ɛyɛ times 3 nti prɛkɛsɛ vitamin C ɛwɔ prɛkɛsɛ mu ɛyɛ times 3 of vitamin C a ɛwɔ ankaa mu nti ɛboa supporti immune system no nkwamoa na ɛkotia nyarewa no nti sɛ wonya time bia ma ho ɛyɛ din doctor na dabia na me ya metaka ho sɛ preke sɛ pada no sɛ covid-19 ba yɛ pa na abadia kan ni je sɛ kini pati Canada sa no enye easy kra enti sɛ sia no wenu de sɛ unya enunum bi edi bi gu nkwam didi a nkwamoa no ankasa ho bɛyɛ din na yɛ sɛ yare bi obɛba bi obɛko atia no yare bia doctor na ɛba akoma yade yɛ so akoma moyi a preke no so ebetwa mo akoma na bɔkama ɛno yɛ another major a year ɛyɛ preke se powder yi ɛyɛ ɛsɔve kra efiri hɔ obi a palpitation na koma ɛbɔ ne peri akoma yare ni nyinaa ɛyɛ preke se powder no etu ase kra etu ase obi wɔ hɔ ɔte wɔ ɔnyɛ hwe nanso ɛhɔ na koma ɛbɔ ne peri onya preke se powder bi na ɔde fra ensuo anaasɛ ɔde fra na aduane a wodi a ebetimi asolve saa problem no kra ɛna obi a ɛsan so ɛyɛ den ɛsolve anemia in pregnancy obi wɔ hɔ fafuru a na sɛ ɔkɔ hospital a yɛtumi ka sɛ ne mogya awe anaasɛ ɔwo a yɛtumi ka sɛ oni emogya ɛwɔ sɛ emo ne mogya ne ade enti sɛ wofa afuro na onya preke sɛ powder bia ɛboa ɛsosteni emogya biara nipadua no ehia no na okɔ awɔ so ayanka sɛ wa short emogya anaasɛ wo abofra na ayanka sɛ abofra no wa short emogya ɛna obi nso wɔ hɔ ɔwo wi a ɛyɛ nufusuo ɛmma sɛ utie me na nwumre na bia wawo na abofra ne nya nufusuo ɛnnoma onya preke sɛ powder bi na odi nsuo kakra ɛfra na odi srasra wo nufusuo a ade ɛyem entina meka sɛ yem preke sɛ ɛyɛ magic ne tete ma sɛ kura ne abeduro kura ne no ayɛ kura ko abeduro no na woya ɛma nufusuo ɛne sɛ preke na bade ne abeduro kwanye nipa nyina ne nkofo bia kura ma ne hawa adwene na ade asrasra so kama odi srasra so a ade ɛbɛkyi pɛpɛɛpɛ abofra no ɛbɛhyɛ ase anya nufusuo anom doctor yɛhwɛ ni sei saa preke sɛ pade okay enyoma yɛ popopo so na kyɛ sɛ nsɛnkyerɛni wɔ mpa o ɛyɛ nsɛnkyerɛni doctor enti we no mo de yɛ mo adwuma mintumi ka sɛ ekwa bi so yɛ mogyaduro sure ɛyɛ mogyaduro because ɛma mogya ɛfiri sɛ ɔbaa tan anaasɛ ɔbaa wɔnyem ɛnum anya mogya na sɛ me so me kɔ hospital na sɛ yɛsɛ me ni mogya me nunum bia ɛde mogya bɛba yes saa pɛpɛɛpɛ aja sɛ kwa bi so yɛ mogyaduro ɛyɛ mogyaduro hɔ na mpɛ sɛ ɔde si saa pɛpɛɛpɛ ɛyɛ mogyaduro okay yes nti obi a wa shorting mogya ɛwɔ hɔ a n'ani so ebiri no ne nyinaa no ya na ɛyɛ shortage of blood sɛ onya preke sɛ powder yi bia solve problem kraa doctor na sɛ preke no du ba bi a ɔnom ayɛ sɛ ɛma ho yɛ fɛ ɔnom preke no ma ho yɛ fɛ ho yɛ fɛ kwa bɛ so ɛma ho yɛ fɛ no on sɛ nnuani duro ɛna medi kan yɛ no owi nam a protein wɔ mu preke sɛ powder protein wom ɛyɛ aduane bia nnuane duro ɛwɔ aduane bia mu no ɛyɛ preke yi ɛwom vitamins ahodoɔ a ɛboa nipadua no ne nyinaa ɛwom ɛbɛsiesie nipadua no kama ɛbɛma time bia wa look fresh mogya won short mogya anche se mogya so do nya na che se ahofani mu ana ni nyina ye preke se pa na preke ni nsenkyere ni na che se nye oba wonyem ko ana no obenya mogya obi a wo face oya ne make bia yes entina da make no eye preventive and curative preventive ni se unya preke entwen enyare ansa unya na uyusu a ebon ho ban free nyarewa ahodo bebree ho doctor na yama ba akoko ka hwewate mate na atoma koma so papa ye fie man nsanto dwa ye number no
ɛyɛ 0249 761 508 0249 761 508 anaasɛ 0550 19 15 14 0550 19 15 14 anaasɛ 0257 472 506 ɛyɛ ɔboɔ heba yɛ numbers a yɛ use ɛno no na doctor brane bɛn na mo bie mo adwuma no brebe na mo pon yɛyɛ adwuma efiri anɔpa nonso kosi anwumre nonum empa mu yɛn branches ni nyinaa wokɔ hɔ a time a yɛdi yɛn dwuma ɛno no free juada kosi memenda okay yes kwasiada de obi ankɔ asɔre kwasiada de obi ankɔ asɔre even kra no sɛ open special ana obi wɔ hɔ otimika sɛ from Monday to Saturday we busy Sunday nipa bebre na book appointment on Sundays yes home service and come there be okay okay ubetime book o frɛ na o ka say bia Sunday na obeba ye beba be show fefefe eti ya tie biada wo de adults wo no fabra obo heba yes na ye hwehwem na doctor ansa na wo be so de akono the amamani agye ho se medical research center na che se wo hwehwo ni peduanim na wo ba bia yade ne wo na o de aduru account yes sa pepe okay se yeti hai ensuo obi bie tap esi so na ensuo etne badam ha eni kwan se o mobe e wo se ukotu pipe no mu before wa ba be popa enti obo heba sa na edi enjuma okay yes ye to pipe tap no mu ansana ya mobe nti ye nhwen senkyerene ni a edadi e wo nipadua no ho emfa duro enka nipadua na emum ye nhwehwemu ehu problem a wo nipadua no mu na fe ye de purely herba ayeden atu ase eye preke se powder ibde ni importance there bebre kwa faso de wo so obi a the owo heart attack ye ne chest ɔte yaw ɛwɔ ne chest ana obi a ne nase ɛyɛ ne titiriti bɛɛma ɛyɛ poor circulation sɛ woyɛ obi a wɔ poor circulation a ɛno nso na sɛ woyɛ bɛɛma ɛtumi ɛyɛ den ɛte o bɛɛma yɔsɛm so wɔn sɛ wobɛtumi agyina so sɛ bɛɛma ya na gyina mogya no kwan yɛ si di afosane ɛwɔ nipadua no enti sɛ nipadua no mogya no ntumi nni afosane ɛma o bɛɛma yɛ a woyɛ no ɛso ɛte koraa woyɛ obi a wo diabetes a asikyire yareɛ onya preke sɛ powder bi a ɛbɛtumi ɛde o sugar level no aba fam woyɛ obi a wo pressure hypertension ne ɛka no mogya broso no wo bi a na sɛ wonya preke sɛ powder bi a ɛno ano no ɛbɛtumi asolve o problem koraa afiri hɔ obi a ne nase ɛyɛ ne titiriti sɛ obi wɔ hɔ ɔtena ase ɛsɔre a anaasɛ obi wɔ koraa wɔhyɛ mpaboa na mpaboa no tumi worɔ ɔbra ɔnhu sɛ mpaboa no aworɔ yi sɛ ɔnante ansa na wo alert na ansa na wahu sɛ ne mpaboa no ayɛ den aworɔ afiri ne nan mu ne nyinaa egyina emogya a ntumi nnu afosane ɛso obi a ɔwɔ blood clots sɛ ne nipadua baabi a blood clots ɛne mogya ɛbɔ ntoantoa anaasɛ bibisa onya yɛn preke sɛ powder bi a preke ne deɛ sɛ ne emidi kan no ɛyɛ adwuma te sɛ magic ɛkyɛ sɛ cholesterol ne wo nipadua mina bɛnane nane no asɛ last week obi frɛ me oh doctor me pɛ baako pɛ atry ahwɛ ɛna me ma ne baako ɛwɔ ɔbo ase as nansane ne wa frɛ me sɛ ɔpɛ box baako enti preke ne deɛ ɛyɛ anwanwa adwuma ɛyɛ anwanwa adwuma sɛ wotie me na anwumre yi na sɛ wowɔ ɔbo ase a wokɔ smart herba utu anamoko smart herba wonsa ebetimi aka bi smart herba ewo oboase okwa wonsa ebetimi aka bi adanse ni de bebre mintimi kumasi hanso obaye na so eye adoato adumanu a wonsa ebeka bi KNG ho wonsa ebeka bi eye apitank okọ ho nso a wonsa ebeden ebeka bi ewo ho ye branches ni nyina okọ ho a eye akra kaso a okọ ho a Kaswa official town onsa ebeka bi o akra na ene ni mpotam na se wo pebia
ope baako ene wabusua yi so ana ope mienu ana ope bebre atu aton a frɛ ye number ɛwɔ hɔ ɛyɛ 0550 15 ɛyɛ Accra wɔna wɔ Accra ne mpotam frɛ saa number no ope baako ɛyɛ den akɔyisu ana ope bebre atu akɔtɔn frɛ saa number no yes okay frɛ saa number no na wonsa ɛbɛyɛ den ɛna wo Kumasi ha nso a Kumasi ha your number you so 0257 472 506 0257 472 506 na upe nchiremu a from your headquarters your boss wo ubetimi afrɛ no number no ne number ne personal line wo use 0249 761 508 0249 761 508 Eye Obo Herbal and Medical Research Center. Okoye na so ya your doctor for akukudamfo a omakwadre omunim dwumadie no mu ti se utu anamo ekoho a o last stop eno no last stop cry. Okay, doctor you better say enem komo yene Obo Herbal and Medical Research Center adoato adumanu yene womo na etwehwe komo no ko Dr. Benjamin ewa adoato le kohwe oyade kama na ho entumi ento ne kope preke se powder ni bi na eno na ye kotofoforo a edansuo mu a edi ahim omanfo to na odi boostu omo system se de betumi aya ya tie piante beba ni padua mu no omo betumi akon ede apam yade no Obo Herbal and Research Center omo na ye ne omo etwetwen enkomo no asem o asem ama me no answer yade ni pa me nyon na yade ye ko ni ekotue yade ase Paul Kwabena Oforisuo ye nua ba me asem yin o ka asem bi edin kan ma ne ye mede o se ono ne ye disabidi no asase mudu pa ono ene ye disabidi no eno nkire se wajimi eno na wo ka asem se wo ye komu a eno nkire se wajimi eno nkire se wajimi ba ye onkrofo bo onum so wo se didi wo mi kobran ye bo apa de me yirin timi fa me man ko ba bia o Sompa FM 2 days ko anu wan kasa kura no ahekro ntimi na ko menya kasa ba ko pe wo fon so to so a wo dama de che wa na wo yo ba o na de kan say ade we na esi no oba no man nye no ho concept metima ka kire be me so betemi aka opa wo nyai akora chidie ye nyina do ema ontimi nyai ontimi nyai be na obedi wo jai me kura me mani nyai me ba precious nana any pastor wo se me de ko sister enye wo sa ubadi nyakupo nanso enya basa Elizabeth baby a wo hye bia no se be me kura jabo fa we di mawa e be double bi wo be hia papa no wo die ko trabro chire ne ye ekwan bia so one day enkrado mo ni papa no o mo nyine wie ansana wo de nkwa na edwane etime nye food and foodness menye food se wo ye food a Oforisuo ebi esi menye food and foodness ayo me kasa so tase Matias ye me se me kan twi na anu akwa ehye sort blofo ebi si satere mo fidade mante na ho 14 years wo de kwani dwane 14 years onya kwa ni ma me didi sa no se ma mpa chew e be se mi hu papa o so freko no ni sa kwa ndi agro ma me be se mi hu papa na ni ma me asmobo no ma be se mi hu papa 3 times ni next 4 times na akwa ni fi okobie ni papa sata no mo UK okọ airport se mfa na Ghana o be hwe ni papa ni ma me ti nani no no ba Ghana e be hwe ni papa etime nye food and foodness enyimi biewu aka ni twa kire wo dem se me ka kire wo no fa akwa ni bra akwa na ode ni kọ no o be se o chese ba ma min kasim go for so me be nye mistake me papa Jacob na wo se wo tontuma ba ko emma wo ba besia to ba kusi okay
ebe ball dachi etu ye be ma se o ka chen se maami Elizabeth me besi ye ntrase ye mo brandie wo so o be to chese mami nka o se o ye foodness ni bi ye mo bra onu wan ye mo bra be ma sate o ye adwuma sate se o do ne ma egu akwan mu okay na aboa wo entrase enka se bia ye mo bra onu ba na mo bra o tonton akoma to bi si enko si fie nka so si fie o di unu obi ani asem eti wo fo so de me kan se Elizabeth emfa bofra ni mra emofra ni mienu nyina yema omu at one by force omiensa yema omu at once by force betwa so ntem so for mama waso beye si wabra boimu fombra eya abofo ne yodi onso ye ne dia no munyam ntrase we ko na otwe we mra na otwe na be ma na ono ne ntwetwetwe no o hwe school beko because hia no o de betutu school beko nya na betutu school beko don't tell me this okay. Don't tell me this abem de na je say Elizabeth Fankoda ne bra Osborge Enterprise o say brabeto TV papa na hwe efa hwe Sompa Mpe Nipa nko a enti na koto TVB na wo se me kan cho say TV no or brand new and or second hand na o di free UK abrochimem na eba or Samsung LG na Philips sa brand way na woton if you say omu TV na ye papa odofo wo say sa TV way obaba beto a agrada artist mukura no anya wie o TV bi wa akoto a na wotwepe na asay o de koso so a omu nsanye wo se won fa ni bire na ye na adwuma Osborge Enterprise ono na ton TV papa ewu kurum ha ewo sa man photo TV ne bidie nanso say ye kan TV pa dia Osborge Enterprise if UK abrochimem wholesale any retail adwuma na wo ye abuakwa wone twere akodua JHS no ededi hwe animu Dr. Mensa Aston Taxi rank ho na Osborge Enterprise wo ye konye koto TV papa na ye fa eni adwuma 0244 363 663 0244 363 Osborge Enterprise na wodofo yenko True Wealth na yenko pe True Wealth product na yento wode True Wealth Vision capsules abadwa so eni yade biada yenko na True Wealth Vision capsules MY wodofo bema wo tenka no ewo fom oba wa tenka no ewo fom oba eduru baabi a sede wo menses no eba no emaye na de eba no so no ebi abosome na mienu na aba na chese enye odofo duru baabi a sede wusi Johnson no prostate no habo adwene woda sede wusi Johnson no enye yenko True Wealth products ni bi na yemfa ensa ye ho eyade or the joint fortis aba edwa so India nu nko a na wode esayade eno ni True Wealth products no odofo eduru baabi a wachi bramo wachiri kase wukotodwe waposo no yenko pe True Wealth products ni bi se yekọ True Wealth wo na yakope ni nupa no different India ba ni bi asayade dia yemfre wa homa true so 0206 595707 0206 595707 0558 724 302 0558 724 302 True Wealth products and I make for na media amount yakwanya koboye daso Joy Chem Roofing Company Limited or the Alozin Kabegjaso or the Self Lock by IBR IBT Irota and Metal Trashing or for Yamoya Danso or member Bobo Danso kama the amount to me and Techima Joy Chem Roofing Company Limited Techima ho and Cran Sunyane wa Kumase Hawa Bogatanga Kaswa Tamale Joy Chem Roofing Company was in Yemini 0540 125 816 0540 125 816 and now 0551 009 000 yako na Joy Chem enko boy yemfa tete atempono so na yefa dia traders chakopada odofo yenko ne ko traders chakopada kira kwan wa bra ye bo spray no sa spray no poison no very toxin ekomu enye kra ye ko bo spray na yenumbi ye bo wi ayenumbi odofo se wo no oba eda na wo no nom aphrodisia no a odofo nso so na beka onipaduanum no me kanfo trader chakopada ma se wo numbia the toxin ni nyina ebepie cholesterol ni nyina da yenum trader chakopada apostle papa
any trader chako powder yemfa trader chako powder nimgu ye paste ni so yemfa twitwi yensen yanum kan nyina da ebeko yesen no be pai fita trader chako powder na se meka josa asokoma pon woni pentecost asore no ene bo ho ye kwani akwakope bi ato a Freddy Mensa ba dani heba apidan kolna keba Mr. Yeba any blessed require ye fre ewa homatufo we so ye penedodo na yakwa kutua 0243943413 0243943413 yanko trade chako paya gangan yanko pa gan ni bi ento agan no eno ena bema akatima kapen agro no akoso Spencer ba clinic ho ena kwa ubenya agan no bi ato oba watenka ewo fom bema watenka se ye kwa so koma poni so koma borua bank no ena edi enhwani mu Spencer ba clinic kwa agan no eho woni dosopuo 0240616061 0240616061 yako pa gano bi ento Dr. KKB Herbal Center the veins doctor eno no ade bi atechema ewo untrimria no Dr. KKB Herbal Center wose bramiento nchia ya de bibre bi ada efru trinwi no ekosi unase wo nipaduam Dr. KKB Herbal Center the veins doctor wose bramiento nchia kumasi ya wo soame na mekom no enchem ho an wo municipal assembly no achipe na ukwa obehu Dr. KKB Herbal Center oto adepa emfa de wote ho ye bedi wachi abeto bramiento chia Dr. KKB Herbal Center Dr. Penny was menkan show tema committee 25 for ho ahafu Kenya se number 2 Techiman Accra Waja old barrier ho ena wo ye Fred Dr. KKB ewa homatufo we so 0246716982 0246716982 Dr. KKB Herbal Center ena wose menkancho sa ye fatet ye ko na ye ko ya kwantu sem odofo ma ye nkwaju sikani your destination travel services ena mekanfo na media ma your destination travel services say wa kwantu sem biada yemfa enko na yenko dano odofo mo obi nkwaju sikani o debi your destination travel services ena mekanfo na media ma na visa wagye no enya asem ketwa kra eno your destination travel services kotofofra waba nsuo mu amanfo dodo no na eboche wo mo so sa kwantu sem wo musika sem debi ebi ntinka mu da yenko na yenfa kwantu sem enko na yenfa nkoda wo mo wo wa so komampon woni asokoma porura bank no ene di hwani mu obesimensa ba clinic pa yenko na yenfa kwantu sem enko koda wo mo so 257-298-084 0257-298-084 and 0206-748-767 your destination travel services yefa yakwantu sem enko kodano na nyoma enkonkai emfa emayen abrewatia Ofoso be mebra ne community na emema na kan wono memensem awie na makwakoye wo be ofoso be ma medemani kakai eniema baako mienu bi abrantie ne yire Elizabeth Osei no ofoso enya wanwa se obetimi aka se nkola no kola enya papa yi dia na ode nkola no so akoma be ma foforo ma de etimi ye doso na bia na odidi nsuso gu papa ya bodwesem ebetimi e possible bi nsuso a office be ma bia wakwa akohia no wono betimi afada nkwada no dan bia ne kunu ya wote ha se no mu na no ya mfonso dodo na ya na ma bi no maye me ya bu asia ma mete ya se no mu wo hwe na okunu ho afono wotimi so na okompem a wonti feeling bia biem afa woni ne ya bibia enye ye biem wode ne ya hwe wompem enye ye wode ne ya bibia wa bonte enye ye se de na musinante wo enkofo mu na se muntimi nkwa beta se mu betwa so awade ya nso amese wode goto nsom na ensom na bia na sakoto bia mehemu a wotam wade enya chenchina achenya by force some for awade ne nkwa wieye na mom ye ka kire ne se enipa mienu na ewo se ne dan na wakwa akosi no no ne decision ono ne pen sika no ode akosi ne dan eno be ma no krase wo mpe ho ahwe de wo hia eye ne ma ewo se ono susu nya akwanya access to children na watimi ahwe won mo pom den ho nsem won ma bra bonkwa animu wo musuku ukrom ni adesa be ono so no na kuma beto ne yim na be ma papa bia wo ye japa bia no wo didi
na se ne man ka ne ho na wodwene se bia me mekra sa bia mu da hen o modidi anaso mu di ya na reho e na ahye ne mente no ye ka che Elizabeth se e bi nso so a ebetimi abasa be me ye tia ne na so be me ya ne bone kese bi enso no be me ba ye bi aka na no atom se mum se bi e bia wo mo so wa ha se num efi se nyu obi a na eja wode ne nsa benku be kire na eja fie kwan obi ani ho obedidi a wonto mo nkire ma na nye de anaso ono aduane a wonto mo nkire ma na nye de nte no se wogidi se be ma ne so so aye de bone ena bia no nte no wode ho yaw ne ehu abufuo nso na tu sa na mo na yesra no ahase no ye gye wo bia wamla no mekire na asem na ado asem kura di ka wo court a enche se wudi bi ma bia wano ba na asem na edai edenti yesra no mo man kwada no wo kansensemu na yese kuntu ehwan kura posa de na esa ba na chia no ma bia so ne ho a wakwo wo soro ne takra no emma fom wodo ebeba nkwada no de fom si 1000 years enkwada no be sa hwehwe wono papa back eji se bia keto no wom na bia mefa nse wonyini yes ente no e bia won kai papa tampanyimfo ne de so one me maame me kaze me se me maame oja so many years nso akire me hu no me hu sa me maame eti so onim sale papa no anyway ya the rent me infini dent no ma won ha de ho bibi wo ho a womla ne yensin konwa ntena se ne yemfa ye entu ye masumdwe mra me da se. Okay, and Ababawa Lisbeth was say ni dear de ma onyen hosa. What imia say Oshe TV so na Oshe na husuo ne kala no a we very nice girl. Said ye wa ho ofisiti ma usu ba nyesa. Enu ani ne me pese mekeka akoma nim pi. Minim de ti aya na metiti break na nsen. Ade Ababawa ya ye no. The ohine yiri kan kura metumi support metumi aka sa brantie kura no enye ne mane koda no obi a wopon adwuma no num na be no nwotwe no nkron o ma ye de ba adwene nurse ni won 90 o eya asem sebe we na te said the asem we no ya bo one side kwa baba wa ne nya nanum asem e kira ibedi hu dwuma kata chie kan wakoma to ye mate minim dwuma di ayete so minim di ochina ebetumi so aye nanso so ba no nabusuafo 8 ye na ne papa no okota ne nchen no a wo se ne ba no krankra no otie ye ompene ba na kira kwan de omo kan me nyintum omo nim ba bi om de hye no wo omo nim komo omo ne nadie abrantie no nka ase bi kura awade no be ware biem da bi nemmom emu ajapade no awade ajapade kese bia ye ma emu ma no eso obi anya access onkola no so eye tietietia ba bi omu ko school papa betua school fees omu makwan omu medi akoma woni papa wo papa woni won kyere ga so se enkoda no woje oma boso da bi senya ne manu wom so a kan ye fa die ne no ntato tietietia odofo yenko danke ba complex china wo ye adwuma Dr. Danke say china no wo ye adwuma e wo pachi number 2 City Life Hybrid School to Nchemwa ho ena dank wo odi ne dwuma 0266593330 danke ba complex ahotofi eno no odofo yenko ne kotu kwan ye tu kwan ne asua de ne akopa adwuma ye ne atuma besi dam ye busuafo a express group wo mo NSA akontusem de yemfa medan wo mo yemfa nhye wo mo nsa wo manfu atu kwanya fa wo mo nsem no enya asem keto akora kumase ha wo ha akra tema islegon takora de sunwane tamale bibiani ubehu express group ewo ho wodofo se ye kwa abruchira ko sunade de we express group bibiani ho yenko ne fa yakontusem enko da wo mo na bibia enko kan 0249000448 express group enono chocolate luxury ni dwumadie no eya aben ho wodofo yenko China wate ni nyina yenko dudwa ye chenada na efiti ase chocolate luxury say oba obema wakọ China wankasa betumi ato ade enanum enansia so na enwoma no atumi aba frɛ wa homatrofo we so na ebusom ho asem efrise wo chenada na eba so 0535 017821 0535017821 and 0508931230 yanko na chocolate luxury yanko peduma bi enyo kama 0551 0551 etikoso a na Sompa sika nutwa yekofa akoso ba ya no ne de draw no atato 0551 0548
na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 na yɛhwɛ na draw no enkoso na yɛtwɛn homa no ano na draw no so ekoso. Hello yo baby afrefre wudi yo me paucho me hwɛ ina na me pɛ young girl bi kitwa na oyɛ prophet no me pɛ number me baby yare na nkampese ye fa number no ye de be ma ye fa number no. Okay, 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 na yemfa draw no ento so na ababa wa na yehwehwe no mo fa no to TV no so ma me ababa wa no ye pe no den me homa no ya ha ma dwene na nwumre papa 0551 now 31 now 31. What is happening DNSA? Okay, hello baby afrefre udin. Hello baby afrefre udin. Aboso yenti Mpe Nipa sa samwe eba de pao mba no mai hunu kwedi a ewo wiase me Thomas confession chire aboso aha mi amene oba awotre oba amene na awotre oba no first one second one the my no ho adi pa me papa do ambo mama ne e so pe no ka chense e ba no ho adi e sa samwe eba o. Okay, you be frau pa nya fa number no. Hello. Udin baby afrefre. From a point of free UDC. Abaya no be oyem here. Subedia and ma yem Sudan o matabi. E ma no bi no mo. Yeah, ma no bi Sudan o matabi. So na abrante ma no catching akoma. Many do not feel it on so. You're catching on. No, okay, and what then? Hello, my so Peter Moonlight Asafo. Man about what you want to check you. When I'm on Bama, make them selling Christ, more of the other diamond, meaning to come out to him. Now, what the idea of Chemo and Parida, it will maybe that's also the young could do my friend. I say. No, okay, Ababa on that TV, no, so be any big channels to be. Hello. You say, there are some kind of mechanical. The actual advantage in Yatomi. Your mama is there, buy one. And then 2 years. But the money you see, I'm not going to make of 14 years again, or may change the ammunication. Not to the attempt to assume court. It's a branch in Mr. What can I come and see? No more payment for that should be understand back in the American. No, okay. Hello. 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 Baby, I'm free with you. Me patch me first viewers, Westerners. Yet you. Okay. Yet you. Hey, it's Chiano. I'm renting Mr. No. Common payment for one. You see, I didn't be court to be court. You must not show more. You see, you're not check. The man will be Halipo. Okay. Penny me tiopa. Because I'm not check 3 million. It is Mamma Granny, I think, Granny, some look at this. And in the Granny about me. It's your mom pay a month for them. I think, Papa. I want when I got the one on the back. Okay, hello. You'll say never be any day. And to the Rollins. W. Let's say Rollins or no, dear, who could go. What is your correct person? Or set to set it up for what we can put anyhow. Lord. Hello, last caller. Also, good evening. My Yaw Osei Mpe Nipa into. About your free tech. Okay. About your Panas and Norcano, I am about say, man of you. So, Hanaway, near to me, a year to me. And the quiet, gay tree. Then you change me around and say, I'm never going to be I'm on my car. Your phone number, no, your phone number. From the number. Same way, a full topic, a bedi hujuma.
se kobane sade a man no be ha adwuno e majority of women sa na metumi aka no if so mo fure ye nyina no man na ye sade no e ya asem o okay yenko draw Sompa sika no yenhwe last draw no eno na ekoi last draw no yenhwe last draw no okay yenhwe last draw no na yenko enko yenim we no libilibi o na ekro no you hwa so abehu so number betwam mama no say yampa okay 0531 668 nefa 3 digits no eso aberewatia Ofoso be ma ye koye ka che obi owo ha na satete wo bi etwa won sase asa da Roma Asem Mpe Nipa dwumadefo obetimi afre ne no wabon komo ye bepo wasam no pemesi bre e de amount 0546 883287 0546 883287 and 0243 585878 0243 585878 and now 0552 095593 0552 095593 for so be my yen sorry so na odosomi mo akodi birthday bi ani ho birthday ama you know birthday no time na sunti ehu so nyambo wo china yes so dey odosomi mu Obra Francis no wo DVL no okay me bra ne wife na ye wo china ntini ma happy birthday belated yeah advance you belated so wo ho nyame ya no wo china ye sorry na big do the love guru oni eje wa akode omo ye fan baako this time promotion bi aye no ye fan baako ye fa ma menento so ye say won fa Asem Mpe Nipa eni agro kra ansa na ye nkro no ma odoso mi mumra no wo ye Sompa Asem Mpe Nipa fan nyasem ketwa kenka de gusu no mama part tafun share so for what for bringing being a fan of Sompa TV. Okay, thank you for being in a fan of Sompa TV. Where your mama part of Tafunsha Yesoma 3 Pentecost Central and mama part nyako ponsha wate ma ho fedua ye do said ye dan da wudi achi na wo bom pa ye de tie achi no nyakopon enhye wanemu Sompa we market ya pente no wo som a wo som de ama Sompa FM Sompa TV tara one media ni titru ani Asem Mpe Nipa dwumadie no nyakopon hwe so no fa ho aketua pa Emma wa mama patenti apomden ene ahoden. We love you so much Mama Pat. Mama Pat being #1 fan of Sompa Asem Mpe Nipa wayade yesu won fa dwumadie no eni agro kra Oforisuo Aboagye menema pamfo yeso de akro na bre na ye be ye kono odosomimu odosomunu yakramo ye ko long time. Any amonone enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. One more sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me no me bisa cry so kwa brochu.
Kweku, afei na mebeko. Menkrata krani. Any member connection man for them go for secret when you are trading Musan. Oh, Express Group Adarumenti, according to IF4. Opesa to Kwan Kosiadia. Express Group do become mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a